mente enya de baneme de menko enya de baneme entu so age atum sa mpanya ne baneme me ba to me de me fie me hu papa bi abaka se me baneme ba sa one wo man so na tie me ba to wo de nkra ne ko school me ba to na ne home school wo na home school me ba to me when I was sending this guy more me ba to when I send this guy mama because I know I catch sempre go too kwa me tu kwa ne de man this guy mama ba na me wa hande de me na me mama ko school na ba wo too kwa ne bo so me nine no na wo fesi kama ye no na ye nkura no ankasa ayi papa nom ena na this kama na wa wo fo ata na de na me pa ko ho just be grateful me pa to that time tell me mama na wa ha sabe no na nkura ne te wan ne wan che not mama no papa nti good etu ko 4 months no wasika ma ye no wo fa hwe ma ye wan na hwe nkura no maka ta me Akoma wo papa sika kan wo papa sika kan ba to de enyo papa ne wo mama ne wo papa ya ware na ba to de ba mutu ene nkura ne te wo mama ne wo papa nchen bibi sawo ba to wo diska kwa ye nya sei ba to te wo diska kwa ko ma wo mo edisei na nche mu de meduma te me wo disika me misa wadwuma sem tie me question yi ano mama wo disika ko fie akoma wo mama se wo fa hwe nkura no enya sei ate ya ba ma nkwa ne ba school ko ni me pa cho me nim mo date o mo de ma kwai me pa cho even penny no kura no afei ena o papa ehwe no penny no eno kura wo so afei no papa ehwe no ye bebi sa ma me se no kura mpokwa se penny no o papa hwe no ampa se de na wo ka no na papa no penny ne papa so hwe no start say wo hwe no kura no enya sei ata to wo hwe no de no classes se ho sei o je to no classes so Jesus one before papa no eba be hwe akura no na akura ne tifie ana no school one in the train school one not on books one man na no aduane Akoma FM it is say o se die na o ma me no papa enye ma wo mama social from better man obia papa ba jina okay na wa bo ma me no papa ma ne say me patro o se nkura no mi ankase madwuma munye mi tumi hwe wo monti mo ma o ma wofo ana wo papa nom ebefo ma de obo awofo amane no maka dan me pa cho tama me de second born ne ko ne papa wo me de ne ko ne na me ma me ham to ma me fa ka ne ko ana mo gane je me maduma ne nyabe enye etimi ma kwa na abla mo bi school na akra ne tifi wana mo to no tata condemn ubi ba bia ne so ba na mo tata condemn no me ma me na ka to wo tibi amanfo ka kire no enti na ye mahomete obata de oto na unit kana ba na nam tata condemn de obi apa na o den o ka kire wo ana mo ma me ye ma jitam da kwa na ko ma na papa because bi amina kwa na papa ka ta ni na kwa na jira ye ente akwa ni papa na ka ta me se mo ma na kwa fa na tenko oboto ni ni shana de akwa na bele ni ana mtu to ka to de akwa na ba ta me de me na me no wo ente me ana me de e wota me de akwa na ye den eba na me de akwa na ko me de akwa na ko na me be du pe be ma na friend se akwa na ko fi akwa na wo ente me chuche ta wo me ma no wa ba na mpa na akwa na ni na mtu ba ke ko na papa wo akwa ni ai fi mi no jana ade che me ba na ta akwa na o mutu ko ka wurum wani mun ya la ba na ko ka wurum ko ye juma mutu be cha me ko fi o me na mta he den ba ha akwa na se o wani ma na kam de na ko ma na papa no ko be ma akwa na 90 fi abla o ko school no be na mta ko de me se be bi da ko bo akwa ni tima mo ha ko chere me eno nti na ma me ya ma de tambe den kra ni ba ko o papa emmo enkoda no enkoda nan na se enkoda nan no so obi anu ne papa ya wada ya da nyame ase se wode eneda yin so ache ye ne enu nti sabre ya wotime nkan de na Maa Akos me ne mabedwafo ya ye krado ya ye de akoma mu nsam dwumadie no ya de ebre wo nti ba bia wo bia no wadawroma na watwe ede aben wafidie no wo radio no uchimu a ubenya Akoma 87.9 na o television no so odi ato Onua TV Rabi 1 TV anase Osei Chrome TV na chese ye koye nimu anasa share efama ye se o share no Facebook Akoma 87.9 FM no na wabomodia a share de amaye YouTube Akoma 879 FM
na wamia notification bell no so ebreso you get notified na once wa share ama foforo pin so etumi enya bi ahwe ene awie na make us say enche na yenuanom TikTok for omonso ajoin ye esiafo na fe wana waka omonso ahye ede amaye eno ti baby a wo bia no koso a se ubehwe na watie Akoma mu nsem ewo Akoma 87.9 FM na Eric Amwasi ogina so Queen Start egina so Obapa Christine so ewo so Kojo Asempa Furniture Works apam Atebuda, okay, and Gladys Toga, and Somba Jacob, Rosalinda, Nana Henry Autry, Alezo, and a pretty icon, as Sarah George, Iyao Simpe, Ernest Jenfi, Ruthie White Channel, Wamamo Stars, and outside Dennis, and Yafufropia, and they one which in a so it will Facebook, YouTube, and so make us say, a war a Hurusosa. And see, baby, I will be I don't know about Monday and Serie or Beccaye, who na yet Yakuba some Jimediano Abrewo. Mammy Emma Equiaco Quaba. Equia. Yeah, And then you have one day, Yabba to one. And I went out to violence and me into one made the mass violence and I met us war. And then I Ejemwa chane wa besi na negua so abesi me so enti ana de program no edame so ne ebensa benta enti mpacho busami yen baby udin de say and na udin de say mpacho you from na nekia free here ba mpacho me free trade na ba what do you feel say akakakra na me kan say where fi wo yeah me free yeah hey bam ben edu wo me say wadi me edi mewu sawo enti na me chance ye ye kono me pacho je se mo baso mo de mo mra ena me mo betie ma so me so me wo ha me ha wo no de je hia beto ena me na hia beto me sa konwa we hu se wo tena so ana kire se ha mo nko afia money na ho money na we ya wasemo we ya mi asemo okay Maa Akos enra said ya wo say ye fa asem na ye mfa mbrɛ na wo de wo tena asem ni mu a wo mpɛ no hetu na wo solve problem said ya asem ni tie bia no maami esese maami nya ne ba eba esese maami so fa no na ekunu so a waje ne yere enti eno ho adwumadie na wote ha wudie na enu a said ye sekina obia hwe bi so wan hwe bi so abrabehwe ne kakra abrabehwe sekina ba ye na nsemu a sekina be ka ye no na mahun say yes judge ne de o bonu wa adwuma no so foke wan ka se sekina ne de na asem bae o ma sekina hun se ade a wode ye ne maame no sekina dabi anye yie entwa yie ye mfa sa anye maame ampa ye tena asem no so na ewie boko ye maame hun se ne ba no no obeye ne den onfa na ade enko na emom se ba ma bi se sekina ne na wo ye nkwala nan no maako nan se wo de bane ma sekina ebi si ye nkɔ poison bi umma sa de ni nsi na emom se ba ma bi yi ni ti se oni sekina ne daaye e na oni ne wo ba we ya omra fie wo wa ha wo twɛn ba ma koro omra na wo meka wo ho na munyina momra sekina ene ne papa fie na maame no na ahwɛ ne nananom a mo anyiniye na be ma kro aba yentumi ntam me ba no nkoma be ma bi se bra be fa ba ne saa ne fa ko dabi onye saa de no enti se be ma bi e be yi ni ti se ono de oye be ma oni sekina na wo ya omra na be ka ho na ye pa sekina maame so chew se ne ba no yesra no onfa ne ba na onfa ne nko na onu a onim se ne ba no bibi wo ho enioma nhyɛ dan kɔ yie nti yɛn mfa ne saa na ɔmfa ne nhyɛ ne botom na ne nso no ma ne nyiwu ɔnsa mpiempia mfa nwura mu na saa na wɔde aba nti ɛnura ɔmo bɛhwɛ yɛn
da fom boko Sekina papa nua baaye ne wofa baaye nti ɛhɔ yɛ soronko kra nti Maa Akos enra se de kosi ye no asumdue ba boko nyame ɛyɛ adom nso akwasi ada evangelist ene na na akua beko Sekina papa nso ɛwɔ fie na ye ne no akodi nkomo ye besi akire bia no ye besan ɛde abramo nyame enhira akua koko so ama ye hunu bia na ɛkɔ so nti behind the scene no ena ɛda so no a ɔhwɛ no enra ye wie kura no behind the scene no ena ɛda so a also wohwɛ bie no nti nyina akɔwie asomdwem Sekina maame sɛ Sekina dan da hɔ obi ampamo no ne dan ne da hɔ obetumi aba no wasen abetena na ade mu yɛnkɔ na yɛmfa yɛn story a ɛdi nkan ya Piwak natural and the grow fine mojadro aso asene no emremo oba emu ahawie Yeah, Nama. Udin. Departure from Sandra. Sandra Nimo. Sandra for here by. Departure from me for Francho. A Francho. Every Departure, I read the book. 2014. My father said 2013. Namiko school. I say, now I had to say, I come, a family. Inti, now the men nam. Ba na ye pese ye pai film so nti na obi am pese o dem beko akwatete because na me go school nti me ko me de me hu ye ne say boy bi e friend no kwadwo prempe ana o say o boys bi wo kromo ya onkroma me kra na menim ho me menim de ya me ko pio na o say boys no pese o mo repomenti ade asa o de me ko bebi oda no ade achi ana me ko fie. And then the first time I made home boy no. Nti me call ade chain or ma me coffee. Nti oba your school mu ho na ye games no oba your school mu na ye be school. Na ma made home no nti ye wie school no mo na me sa ye wie school me sa akọ no ana me hu say ma fa afro. Nti me hu sa no e ma me ne no ko ka kire me ma me. Na maame say okay enye bi anti waje atum honde manko ho bi me nko ho me na me maame ho na maame ti steering agent me de ne koy me ne ko me maame ho enti ye me be wo na ye ba ye na me me sister ene me maame me sister na maame na me nuanom e ka say na ye pese ye kokwadwo ho ene ye ko ha no pa enwumre ne aba because maame fa ne say ne ba be ma ti me nkwa me de fro manko hu me nkwa manko hu bi nti me wo ye no ene ye oba say a small boy and a small girl de yi papa bi anim nti ene ye oba nkaka nti me jai me frifio na me kosua adwuma nti me frifio kwotena ba frufra na me sua adwuma nti me de akra na hwemu ne ye na me nhyada ni musa ebi o ha ma me frɛ me wo se onana ene ne so wa aba abehwe no nsi you nti me be pon me ho no mo ho na me be ware na mbisa ma me say na akra no hwe ne ete say no o yes ma cry bo from ma me na ma me ne the 50 cedis asend no obisa say boy ne wo hia wo say oni be boy ne wo on fa na number ma no so a wo say boy ne wo boase nti obekọ de nam no so ma ne ekọ ho no ehọ akọje number no ma ebesi ne maame ne nkọ ofra maame na wo se ne na amabu nti wontime nkọ ne na amabu wontime nkọ enti ase ayesa free meme de me hu ndie be 4 years ni sika mai na nse wo prae na o me maame ho no prae abobo ya abo no nti wo fra maame ne ka kire no send ni 50 cedis se eno kwa no na me wo ho wa amfa bia ntoso mpo ti 49 cedis no koyi ti me ya na me ka kire maame se o ma yen ko krom ho because de e koso no enye ba maame wo kan o ya ase maame no menim se maame no ho ya ne mobo wo kan wo se ye be konti maame be na no ho ya o maame mobo boy ne maame no boy ne fen sen kwadwo prempe nti meme te kumase ha ana me maame te afidase boy no so no wote ya onkroma ba o maame wo bonwe ba man nti meme de kromo me nko me maame no kra menim no
maame no minimo no me pacho maame no minimo no enti me yem sem maame ma yenko ka on pese ebeko enti mi sister yi na on de on maame ne kasa ana ofre maame ne say akra ne beko school e wo meme ho no enti on fa boy ne number man na se kakra beba no e free last term no mo be ma kwan sa third term no ofra wo say ebeba sa na mi sister ka so on free ne bim enti Christmas na maame ne say boy ne beba kwadwo prempe no ebeba enti oba obefre fi de mi sister friend na wo say o ma friend ne say se kan yetwa no to the hospital where ntimi ama yedi Christmas we friend na maame ne say won tenenka ebi o se kan yetwa no where ntimi ama fi de wo say won tenenka kwa na mi sister say yem free ne bim ene o de ne beba wadi ka kire maame no o ka maame ne nka hwe na mi sister ka say ne yem fambra ha because akra no mi sister na hwe na besi samre. Okay, also yada na wo hia no kwan be so no me pacho de me kan say na ade asa ana wo say boys bi epeso mu na ade asa na wan say kwadwo prempe bebe na afre no me pacho minimum na minimum no etu hia no wan ya nkroma no ho na wote me pacho de bi okoi ho na akọ school me pacho de na me nko ho krada okoi edanti yada na akọ pi ho me pacho ende me shada nim se wonim kwan akọ pie ya nkroma me pacho ane meba asam ne me wanwa na ni na ho na momote hene ehina na mote me pacho afijase ne ya nkroma emotwe me pacho ube kwadwa ben asa na akọ ya nkroma emutwe kaka but wo de wonim kwan kura wo fa so efi afijase ho ekoduru ya nkroma ya nkroma no kra no na minim se krobi wo kwan no ho de ba sata na mi so na yenta amakuma senti no wanya fie be say e pa cho na mi wo 16 na me ko 17 okay who so be bresa we did na yenta amma mi sister na eti kuma senti na yenta amakuma senti me na ma wo se krobi wo kwan no de ba na mi si hoda unko hoda e pa cho ane but emu enye kwan am like make say obi betumi ya nante edru ho so won nante free afijase akoya nkoroma untumi agise bia wo faka me pa cho ane okay but unnimu kwan kura wo fa so free afijase kodru ya nkoroma me pa cho de okay enti ebra wani so tete wo ya uhunu se wo ya nkoroma ho no na abosei me pa cho time de na menimba na esuma bakakra na me wo ekwan no ho no corona wo kwan ho nti kwan no ho no na mete yibi so obi ton ade nti na mete ona nipa na pon na mete ona o say boys bi di machi nti hwa na ono na di machi ache o say boys bi di machi ono krom ho ano ote na boys ne pese o mo ye mbo ni nti mmese na me nkoda bebi wo no ade chia me pa atwa ne esuma ba ade chia na me kofi obi sa say he na mete nti ade chia na me kofi nti se meme de ma hu boys kra no mu di machi ne de okay yeah eno ne first time I want to say when you swat it so na we ni wukrom afijase no akopie krofofro so ana say etasi me pa atwa na nya eno ne first time etasi me pa atwa e de na hawo me pa atwa na ya akom me pa atwa enti ye beka ne say eba utimi tisi kwan so ana modia ana efa wo free kura wo so de kosi krofofro so me pacho meme de na me hu na se me hu se obi frɛ me asese no na me hu se obi frɛ me obi frɛ me yanko nti me ma me kɔ to da wo so hu kwa befa so am free because omu hu no because me ma yem pie me yem pie nko ba bia nti okay obi hu ebi wa me wo school mu kra eno nti ye twa mo ko se na ma me betena me nchen school mu na be ya because teachers no kra hu teachers enti na wo GHS na SHS me pa cho GHS enti ebi o wa sa esi e wo school mu kra no like utumi free school mu abra obi ehunu me pa cho na free school mu ho pa cho enti me twa mo ko se na ma meteme nchen mete ya na ma mete ya oh me pa cho na o monitor se be ya me wi na ye kofi me pa cho ane na so wo yira kra wo mu hunu
ba so otime nchen anopa menene ko anwum ye wie mo kono nti na me nko school ye betwe mo kono ye betwe bi si na me nko class nti me ye kotwe ye twe mo kono am ne ma me kofie ye twe mo kono am ne ma me kofie opem si ye kotwe ABC oh the BC nso no obi to nchen that time na ma me ma start ya na o manya obi a o se obeye nti that time na emu ye kakra nti me wie ye na nke ye bekwa akwapae no mehu say menyem no nti ye koye no ye kwapae no Eastern region ho na ma mete akom no mokwapae akom no efi wo so e wo Eastern region ba sabra no na chese woni kwadwo prempe incident na si ama wonyem me pa chane me kwa ye twe beat no kwa na menim sem because omo ana omo nyem that time me ne female teachers na ne ye bo omo fe ne ye no me friends na ebenyim ye bo me na menim sem menyim mpo nti ye twe wie ye no achi na me hu say menyim oh okay enti kwadwo prempe na break you virginity ana pa chane on the break your virginity sa okay nti anadwo no a wani so etete wo na wo hunu se wonni wo kroma figya ase wonni o maame efie no wakwa akopie ya wo kroma no wani so tete wo na wo hunu kwadwo prempa wo ka kye wo se boys bi di wachi wo mo peso mo repeal me pa cha da bi na mete ho wani so tete wo na mete asa nipa no ton wa ye table ye omode apata boso no e wo kwan no nti na mete table no so ana wo say obi boys bi di machi bebia mefa bia no me de me ni bebia mefa ye de o say bebia mefa bia no mu di machi enu nti o monitor on pese on be nti me mese na me nkoda guest house bi wo kwan no ho kese me we fidi on de ama sa time no mu nwie ba no masisi fie na wie bibia ona na edem okay nti me mese me ankoda honom ade a chia na me kofi nya sa oja ma abonten ho a bia na bibia ye na sabra no na untimi nka nche kwadwo prempe se da bi minimo enti minim se bi a wo kra de me kwahye ho a wo bekumi anase se enti ma me phone na me frɛ mabusuafo nka nche se ba bi a ma beduro nie me pa cha me phone ne friend de am no kwasema ama meeting ba me ka chere ne say you say no se won so koye me bibia ba asa o ka chere me say me engine ndi as bibia nsi na ade asa so pan biko na kromo okra na hwa yedin ya nkroma on na hwa yedin enti adana wode wo kwai so okwa akoma ba bi ada no sa adana no no dai me pa cha ne opere so mana na ofo se me pa cho first day ne de ma mpene so ama no first day ne de me pa cha no kra bia na wo so ne tete wo ya wo hunu ni wutu so your taste ositu o your taste ntiaja fa be wo so ana wo man de wo so kan no kra kire ye na me pa cho wo kwan bi so and will take advantage of you enti me ye hu se na o se wo pe sa da na jo like me pa cho sa da ne de sada ne de awan shadan ba de chin na me ko no na one me kan sa eyi no but ono die me pa twa ne o force ne wo die me pa twa ne wujidi me pa twa ne ni menyini Sandra menyini awo de menyini na wa ti atie obi of force no wa na de se wo so ti atie me pa chewo ti said me kan e ho no sa if na nse kra no masisi fie wo sa guest guest house restaurant e wo kwan no kese nti na enwura na wo na fie no soso uja bonte kra no bitem a wonte nti uda ho ma ade achi ye nti ade achi ye no na ede na ma miss kama me coffee okay wo coffee no kwa kan de si ye kire wabusua bema obi a obo awo ene se okofa awo obi a wo na wo se na wo ye virgin and the minimum de me she da nyi ni sade me se no atimoko wa dwamu dada ana na wunwa mu dada so ono na break over virginity enti udru fie no de na wo ka kire wabusuafo fa enipa wo bo awo e ma wo ba bi da ye ni de esi ye de na abo mama ne fa me pa cho that time no na me mama na me papa se yemfa me nko mampon father bi ho enti na se omode me be kon mo na sa me free no enti me ba ya na mama me de me ko ekoma father no enti hon de obi a mi sa me hwe kra se na enye first time to obi a me me ba ya na omode me ko father no ho mampon enye first time enti ye hwe de di nkan no ahine fa na na wutumi ayira wani su betete na wo krokro be so
Nipacho krone na nkwa echi sa na ebu ho a my sister say o me kai so obechi me dwaben mem side ho no o the car bechi me side and na say you krom ho na nti wani de di nkan ya wo free krom ho me pacho ane ekopie baby foforo enti sa wonyem no e na wo bo wa forma ne ye de esi ya na sesen ma me hu no me pacho me hu se menyem no ana me catch that time na me wo boy na number nti me catch no no ana me catch na me ma me mo abaye wo me sister ina na yi o kumase nti me catch no na o se me catch no se me ma me de on hadwen se na be ya obi a wondwan nti me catch no me se ye ne ye mbra bebe ama me mo ye yi no nti me na ba ye na se busuafo ni nyina wotafo kumase ana omo bi se bisa na enu nti kwa na mna na mboafu no say adenti na wo yes a he ti na ayesa abawi na omu twa bibia so ti bibia to twa na dana me ne ma me call Eastern region no sex ba ko no a oboa wa nadwo no ono ye no na ma wonyem ya na say wo free ho ba ye ni nyina no na wo to aso a ne ne twempena kwasra no ne edi mpaso goro me pacho na me ka say oba ye school mu ho no me oja me kwa ma mba ndi na me nim ne number ne nti de ne games we school mu nti oba ye school mu na da woni ni di party ye no wa nyine number me pacho da fa ne number ma o me pacho da bi obi a wano wada so ade achi wa so pe me pacho na me nkrafo na so oba twere gu paper so ama na de send ye be ma na ni abere nkrafo na no say wa twere de gu nti one wo da ye no o se o pe no wa so wagya no woni na ba nti sanka wan hu ni bie mu nso na ba bia wode ukọ ye no anye wono na hweso na bia wode ukọ hye da motomu ene wono da nka anyim nka hu na kira kwan bie eno de ya na nsem fairy tale me pa eno de menti ase se be ma so pe wa ma ba bia da na ade achi ni wo ja kwan no wasa so pe was ma twa ne number debe o man ne number de man twa enu nti ye games nse me obisa me bia me ko school ni ti ye games no ba ye school mu ho me hu no ya park no so no ana me je ne number nti eno na ma me nya ne number sa da no ba ye school mu nti de me kwasra no e wo fie nti I said 2 times nti me real school no me call ho okay na ma me call ho na my sister mo yi no me call ne ho no nti me ho na me call ye na me hu nse me nyem no mo yanka pa na busumi so mo pe ma mo ho afo wo konfo bia ne ho afa wo konfo bia ne no so eno ene san ni pa che wo abosum no mo nya wa mo ho afa ne me nyame why na mo fa dia aka no because conphobia na no say wo tu fo ma me free mu ya ye ko ye eni obehuru conphobia ne hu say fe me hwesa na me say abosom so pa de pa e dia so no na nice girl say ya dey mo ba ne ira basa sa dey wo ya mo bo ne bai wo mo ba hwe wo mo ba nyina ho fe mo ira sa ko fa mprewanyi se basa no ene dia ko ma ba no fo ai ya kwadwo prempe ba no paper cho dey afoforo ba okay ma memra ne sister so ne ba no o ma ne no fo kakra no ha dwen na ye ne sister ni nkomo kakra ba wudin pacho from Anita Asante Anita nsema wonu yi kan die se wa memu amecheche me bibia meka so oboa sana asam ne sisi wonu na tena mam pacho no kre na me maame ene Mr. Father ewo Eastern region nti me na me ni menua mo ete efijase ha me ware na me tu kokumasi maame be hwe wo mo na menua no onya abese 16 years na bibia ne sese motive sa akomu ene ye tuprum ne ye hyedam se ade be kye hu so dadan no ye matuprum no ye tuprum no se obekini saa wadi iredro ne ye nam ye obekina ne ebi wo ho a kwankwanua side efijase nkwase efre bi kwankwanua kwekrom obeti na obi afre mahu ne wo ho ne no obefa dropping aduru ho no mo no oni ho enwura we ye hu no wom obekọ oni ho nti last crowd ye chinchini ya dwabin na meti kumaska mu kwa efijase ti me dru dwabin mem na me hu se obi ho aye basa ewura ho na nachi no ese menua no ti me kan se mate ni nyina no o kogina na waduru akiri na me fa dropping de ni wura menum dwabin mem ho ene no ye koche ne de ne bai Maa Akos nye easy
say saa de na fa no na me maame nso ye Christopher nti me maame say onfa ne nkobosom ne so da so okwa akopai nti wo de be kompai bossa nti na say na mompai bossa yenso yenchi fra agogo asante achima agogo ho na bosum ne si na ye saa de no me say me wo school no saa nke start wo me so na me maame hu ne ntem ase eye me kekai kane ne edin ya na matwese kan ya na matwese kan nti ohun ne ntem no o de ekoye so ne sofo baako ho na mo ye ho amamre nti na saa ba we ne so no edindin nti me na menim se start na menim se bi o ya ade na me kan akoye se o ya ade na me kan bia na wa yere fifi nti na menim se o ya ade na me kan na wadwane nti me na menim se nkra bo ne sem no wo ye nti me chira na me bo ne papa ene efi ati mu de no mu me chira me hela me hye me de bo na nti yesofo baako satam ne ekọ lighthouse chapel yesofo baako ne ka se nyame ye yi bi a che Sandra de na wo ye ye me ye ni nkofom ne ye nkọ ye nchi na bibi koso hu ne se motia aso hu sa akra na ekọ a motia di nachi ti ye ntwe no ne ye me ye ne mi Sunday ha no makrokro mi nua ya wo se ya na obi frɛ no odi ne nachi sa na ode kɔ nti ne so tena baabi o no wo hu no ho de beba na ode ne nam Maa Akos se nam so amode wo mienu ye be ma na ye de ne ba ha no e de na chi no ne ntimi mpae second one si oyira kwadwo prempe de na chi no kwadwo prempe de na chi oyira kosi kuro bi so kwankwanua achi wonom na me ka ho asem e me no be ma bi nso the same thing ono so ni hye mba ko ono so nyimba ono be saa be ma ne de wate ne ba ono ye ka ohun ohaw na akora ne namu no na busuanfo ate akola no ti saa ade ne ba se be saa akora ne ma oni ma di o no asa oyira kosi ba bi kora na se obi fa no kora mu hu no se nyanyem no obanyem no obi ne da kora mu hu no ma hu oni ma de pa che se nke de ne ko na asinjwe ni pa na akwa se di ade na e ha no ne nti no u ya enye yi to owi secondary school nyame ya na dum owi secondary school na me odi ne ko sunya adwuma ade ne de ba se be ha ne pa kwadwo prempe chi ne kura no foforo san bye second one de ono na busuafo nim problem no na mu e na omu hu se saa de na omu ba na ye no ade ne ti akura ne so na opeso oba fie no onim na kira kwan e na boy ne campo no de ne hye ho ti yan so yes ano ne ye de no nam to bo me ba sa boy ne campo ne de ne hye ho e de ne hye ho kuro ye kura na se ho ti ati na ni so no onim na kira kwan e na boy na campo no enti yan ni abra ehwe nti enkurase nkuro nketo ne nyina ne ekọ information center ekọ ya announcement ti ba ko na ka so hu abaya ho ho bi wo ho e na obekan na wo boy ne dem ho boy ne ho na me ma me de committee for call ne so saa tam ye ko e mi anu ye ko fa ne ba e wonyim wodi na se wo ho ma wo ko e me fa nsa na ye keka ko boso mi mpo na mu chire hwehwe no amu ho no ma ye chine e ba saa won e ba saa me jai mi school mi na me maame so ye be nante saa na ye nsuso no me maame eja okan ye nko a wotete ye dem okan ye good dem ye kan ya asema ye ka kire maame wi ya wie ne akan kan kire mi nua mi ne di nkomo kura chen mi kunu ye ben ye ho pa nti me bibi saa ne si a meti school mu kura mi ntimi nsua ade ma free school ma ba ye be chini saa ene mu abrantie ne ti mi kampu mu nua nhye edem bosome o campaign she dem bosome wayira aye no nti se wayira kokosi ba bi sa no a nani so titina ohunu na ne refi ne ho ohun ba bi owo ohun ba bi o ti esa na de se na echini hwehwe no sa na ebe china ma e ka de na mu na branche ne mo anche no ye hu no ye koye case na busuanfo ba afie e be patch na boy no was secondary school no obewie na busuanfo ba afie be patch o se o mo sere me maame na ese o mo nyina o maame mo so ete ben me maame me area ene se wayira mo hwehwe ne nyina no o mo nim na o mo nim se ye de hia ila na o mo nim so o kwa me ne ho na maame ne nim se ye de hia na ila na o nim so o ne ba no dem onim se ne ba na ne ba no so ni afigyaase kuro num ne ba no so wo ba bia me nua na ira akodi no yes enti akoyesa na akoyesa mantamu asem na omuma e kan ne fie se wo behwa akora na akopem so obewo owo ombete no se so wo masan me pa cho kitwe do ware na owo ye nti o se ni my 3 owo fie san me pa cho ko 26 years oh
na also wote ene no also mama ne fa ne ba ne ntra ne na so na wasem bisa ne ne a wote ne sister ntimi nye bibia nto won de on fa akra ne ntra ne na so because said akra ne susu no ha adwen papa nti kwadwo prempe na asem ne bae onye mo ye na me papa bu free pa so what take advantage wa akra ne so yes into ode ne be court yes into ode ne me maame nso ye nipa bia me maame ewo ahumobra to the stand say onye hu se ni so obi ani asepe asem dis otwa so kwadwo prempe ne abusuafo be sun sa ne be patch on no otwa so e na me papa nso bu free ma obeje de say asem de dada na esi ni nti me nwe ware papa ama na so de nya ne fault ana o si ye gina boy na chi se o twe boy na so o na me maame nso nim se me papa twe na so a boy ni bedwane sa tam na boy no yi mesin ni odidi mesin fo achi na nhyɛ da nya yi bia tina maame nim se me papa e boy busuafo ne kasa na boy ni bedwane o wu ye akora mi na ma hwɛ na me college sa wo hye machi kwadwo prempe ba no ono wai me pa to school wanya fie sen me pa to ko wanya 8 years December ye twa mu oba na be ma pa cho oba enti unuye Sandra ne ba pani anya sen pa cho 8 years ono ne kwadwo prempe ba no kwadwo prempe ba no okay na chese kwadwo prempe de na chi no na wo yira kosi ha na enti mema sen onwo be ma like mema sen no ne omo take advantage of her pa cho 2 na ne mmem kura de ne nipa trimu ode sa se na ma se wawuru wo bi ba enye no asa sa wontumi hunu ni nchia o report ma police station wo de ne ko na so be ma no chese wo hunu na chi hunu hwe no ye oba no na ode na kwhye ne dem no na na sa akoa bi no akoa no a wode ne kwhye ne dem bosome no ene ni na nyina akwa asem ne nye ma asem ka benya ho akabahwe manso kabaji saba so no ahwe wo ye wudini enti wode ne hye dem no bosome no na akwa iwu to ho a ekoba ye ndem ko betutu amena akosie na na obi de hye ohuru ni nchi wayera woni wo hawo a okomu na de wa campaign wo dem one month na mo de aye abusu asem eja wadwo ma mo nya hu ni su a we se kura na me de amba ha no ma me ho mfa no oyese na de oni e beba ba me ho mfa no ba wa makreye so oba na obehu kwadwo prempe maame ani asi ni suo pe obehu so obe ya onu wonya hu ni suo pe no wagogo tina maka chen sa se mo onyi ni hu mfrim akra na ma hwe na from 3 months wonya 8 years afi de ma bre o papa me hwe no me area meti obi ani prempe ba onu so na maame no so me net nso obi sa me sa na maame no ho so na maame me na me ba no o wuto wo na so me na ma hwe ni sa ma ada wanyim no wa hwe no onyem ne de satan no me ye hu so onyem no omontam te we ne kotena ba bi foforo be ma ne ba ne ma ne hu no enti me na akra no wo me ho okay enti onyem ne wo ho a o discover e wo me si ni won hyada nya duma papa bi ahia na o de ba 5 cd nyina ne 2 cd nyina na otimi de ba enti e wo ho anso otimi frɛ so oni kaska me so ene wo wo ni mu ho otimi frɛ mpɛ sɛ mbɛhwɛ me ba nso me ni kaska Mr. Brahim ma kaska kwadwo prempe no wa bɛhwɛ ne ba woni lɔre fɛ enti wo a wo hwɛ akra no na asansan di ni sika e ma ndi ya lɔre fɛ bɛhwɛ ba eni so oba no okura hwe me ma me so tua kaska so otimi frɛ ma me so oni kaska ma me so ama ne kaska no de abaye pɛ so obɛhwɛ akra no hu sɛ ne papa ni still na wo ha adwen e na o ma me so di ni sie kwadwo prempe ma me di ni sie wonim ba bia ne ba wo pa me pa kwadwo prempe maame me pa chan on ne ba ni sie oso onim bebi owo ebi wo ho about 2 years no nti ne se wan kira mo ba na kira kwan ye bebo odua maame ya de ba show me ka kira wa wie ya boate me say se wan kira ba bi aba kwadwo prempe wa ye de baje tu aso ma ko spacho Christmas ikura me friend no me ma friend na ma ka kira ne se wan hwe ya case ndi aduru no se me nso matema busua se me ba menyim na chi no no onyanya afa ne fakola me san be me san hwe nhyira enti me friend se me sere wo se emu ayeden pa kwadwo prempe ma me ya friend se mo di ma me no se nhyira na na yedenim no owo bo nwire ba yi nhyira ne why nhyira ne akra no me ma me na enim ne di ba na me se o te ne nka chi ne nti o ire afi ne di ma me ni di ya nkasa mu ni di ya nkasa me ma me na enim enso na me se o te ne nka chi na o se ne ire afi di no
Ohu na chepa. And what's he bonre? Bonre ba mai. Bonre But your bodokono. Obodokono. Dokono. Ento dokono. Ntodokono. Dia yade ayi. Bodia ha boni bi. Wo nipa krokrowa. Oda krokrowa onya kokko. Nipa tuntum krokro. Mani ehunu kwadwe prempe na nya mfie ni. Bida mi hu kwadwo prempe de me fan se be se 7 years kra de. Mi hu kwadwo prempe no. Be 7 years. Man ba chotiase. Otiase pa. O ma me Denise, o ma me na Denise o. Ma me. Abobo ya abo akura we Maa Akos e ka ma bo. E bo ne ba no. Abo enhira. Na wa ga tu ni di nhira. Me ba cho no na betu ni. Ya wa tu ni di. Or the blessing ofosu hima prempe. Or the neto efie na make say o maye no restaurant no. Efie ra no e ma me ofosu hima. Mpachan. Bless no ofosu hima prempe. Me pachan. Hello. Hello. Ma me mo ha o. Yes. Me pacho your friend me Maa Akos me adwuma wa Akoma FM Onua TV. Me pacho me ne kwadwe prempe ma me na e ka sei. That's fine. Yo me da se papa oba kwadwe prempe owen. So nanu of them no so aka police wo boase side go. Oso wa aka police me pacho wo oboase side e ho no mabusu ani beti ho. Ana mu bibi ewo ho. Ntoni bi anwo. Nkwamimbo. Wenima no oboase. Okay, nti aka police ho no oboase ho no se wo ye den wo ho. Ya so ni mai bi na ye adwuma. Adwuma ben. Sa ku adwuma. Omo ye di adwuma. Ku adwuma. Omo ye ku adwuma. Okay, me pa cho wo. Oba ne ko ho anya sen. We got 1 year. Oko ho 1 year mu nie. Me da se. Me pa cho ya woni ne di nkomo. Wo ba fie besra ho. We wan trying kanene die. Anya na me oni mi di nkomo. Oni mi go mu anu afrem. Uma bebo sini nsa no afrem. Sa me se die. O fe mi ache kakra. Enti wote wo ba ne nka anya sen. Iwa che ye be biblia ni mi ti kon se be 3 months na 2.5 months. Enti ebe di bro nyam ni mu no ote oba no enka. Okay, ma me da se papa. Na wonim sa oba kwadwo prempe. Wone ababa wa your friend no Sandra Nimo awo. Me pa cho adie na woni mu fa ho adie su na esisese. Ngacho de ni fa ho ni se. Akwa ni se ni enhu to ni mu nyina no. Ni ene che se akwa no awo kra ache kakra. No ja me ti ya ibi ko fi ni tai. Ni che ya ko fi ni tai no. O mu ana ni nyabi ana me dia ko. Akwa ni ti nyabi a no so dia ba fi ni no ma ona na fa ni ka che mi se. Abugo ya akwa ni ko skwa ni ya bon. Nti saa mre ne ni be na o tumi ni kwa no ofre ni ana ka kire ni ni ka kire nse ana sandi ni 120 ana me kwa ni yes ni ana mpe di so de o mu ko yi a yanti na mu de sandi akura no di o mu anu on chance me da no ofre na me ka nse mi sere ni on pe kakra mra ni en fa nko na ni ni nko ni nabi said ni nabi wa ebi akwa akwala no enti esi sabugo ya ni bo no ni de timu sabre ni de me kasi na nya bi de kwa na me bo anu no so on sa bi mre me na me bi akọ Yo mame ni sase ena no ya ye fra wei wo ka kire ye sa wo ba no wo ti de ka kire pa na ne number mpo wuni. Eti sidan na o ka kire se ofra wo no bronya bosumi no no ofra wo abra wo se ne number kra wuni number na no de fra mi pa so wo fe mi ansa na ye di bronya me na ni se mi wo mo fe ni bi fa me ka kire
So what the number we trenia. Ni tipa afedi e duru se mi ni yama din se ni hiam. Me frɛ no a enko. Ni nyame die. Etro na wu twa kyerɛ me. Menye de wo kan. Ni ba to mi twa trasro. Wa mo no kra frɛ me no. Me ka kyerɛ ni pay. Wa no ka kyerɛ me si ye de bibronya obeba. Ɛna me si ka se yo na. Enti ofra wo no ɛyɛ wo bisa ne sɛ anyenya bia na ba yo ya wo ne na wo no ne ba no nso wa frɛ no ana wo mane no. Me pa chaw ene de obema ne na simi so nti no. Me ka kyerɛ ni pay sɛ akra no o mane no akyɛ. Enti won pedi enfamra. Nye mfa nkonkom akla nti o mo so frɛ me no. Me ka kyerɛ no o mo sɛ. Sɛ ya de sɛ nya no a. Ɛna ka me nso firi so o mo ka so o mo de ne bɛkɔ. O yere pa asa hene FM no. Me picture Akoma FM na wo ka sɛ ma me misa wo sɛ kwadwo prempe no to ma so sɛn. O so ni ma ni. Okay. Enti o ma yɛ sɛn. Ni ma yɛ. Okay. Enti oba bi betumi akɔ baabi a oba tan wonim baabi a oba ne wo wonim nipa kro ne ne yɛ adwuma wonim ne ɔkɔyɛ wabra wo beto wadwene mu na wadidi na wada sɛ wo ba na wuo sɛ yakum no sɛ ayɛ dɛn wo ma obi ankɔhwehwɛ baabi a wo ba no ɛwɔ. Me ba cho wo tie me no wo diase ɛna no wo and what friend me catch me say man sis anti bi enya be mejuma eti me na mentene nka no ni ko di ase wo ko pe ka ma me no e ma me kura me di tu na ni sa me na mu na bobo ya aba akwala no me di tu na ni se ya friend me catch me say ne ba no abobo ya abon ni tu me friend no a nya no eti wono me nam ne so a e ma akwala ne ko ye eti kwan di obefa so a wabɛfrɛ wɔ ni abɛɛma na wɔne ne yɛ adwuma no ne waka kyerɛ no ne wafrɛ no ɔmfrɛ no ne ɔnka nkyerɛ no ɛne kyɛ sɛ wɔfrɛ no a wɔde ka kyerɛ no a meyɛfiri wɔ meni ahotɔ ne masa akɔdi aso a kyɛ sɛ wɔde saa sika no ɛsɛn dee me yɛ a mede kɔɔyɛ no. Okay, na wonim sɛ yɛka no wakyerɛ sɛ wɔbɛyi wɔwɔ ɔboase aka police o sɛ herefa ɛberɛ a ababa yi a wɔne ne wɔ yɛ Sandra Nimo ɛno koraa no nyɛ sɛ mpenatweɛ ɛna wɔne no kɔtwe yɛ a wɔne no nyim na mmom abusuafo no kora wɔma kyerɛkyerɛ mu te bia ababa a wɔne wɔ mu ɛnam soɔ ma ne kɔdii wɔ bɛyi nsɛm a wɔteki advantage no na wɔne no da yɛ a nyinsɛn yi ɛde ɛbaayɛ waka kyerɛ abayewa yi sister yi sɛ mate sɛ meba no ɛwɔ boase aka police so asɔmɛsi a na awɔ bɛnten ɛna de ne kɔɔyɛ enti mom yɛn kɔhwehwɛ no na mo betumi akɔhwɛ no waka na kyerɛ akwan kyerɛ wɔn nom. Nipa cho ababaawa no kura na nkasa ni nipa bia wa frɛ me aka kyerɛ ma me ma ka kyerɛ ni sɛ aha na ma te sɛ wɔwɔ ni wo frɛ me ka se ye de bibronya obɛba no ewi ase wo frɛ me wo na ɛhyɛ sɛ ni wo bi sekan akotwa no enti wanti ama ni nyina me ka kyerɛ ababaawa no ɛna me ka kyerɛ ni sɛ ni ne wo me nansia na o me papa yi da me no Yankopɔn da ro ma me anam hwɛ no nti sɛ wɔno ɔmo na wubia yɛn hwɛ ba nti ni ntimi fa kwala no entie sabra watena se akɔfo obi ba ɛni na wo ma me da ka kyɛn sɛ na hwɛ obi ba na sɛ ni baabi ɔte na me mane die ababaawa no maka kyerɛ no play eti me bo wo kunu wo ye no kafra wo na wo hwɛ wo ma no nti sɛ wo ba no nso ene wo bi ba akwawo na sɛ ɔnhwɛ no a gen wo ankasa nhwɛ ne ma me pa che ni hosa me ka sɛ wo sɛ ene na wo ka ye ni pesa mi tell me sɛ ni bia to me no anya me de eti bible kwan so aka sɛ ni nya me ka sɛ baba wan sɛ wo ba wo ba abeyi ase no ahwɛ na onyankopɔn no wo bi ka eti ni de bia me ka kyerɛ me sɛ ɔnhwɛ ne ba wo ba na beyi ase wo ka kyerɛ wo ba ne sɛ ɔnhwɛ ne ba ana wo ka kyerɛ baba wan sɛ wo ba no anhwɛ no kora no a wɔno anhwɛ no me ka kyerɛ me ankasa me ba no sɛ wɔno na awo akora na beyi ase eti wɔnhwɛ no na nya baba awa no na me ka kyerɛ no wo ba kwadwo prempo wo ma sɛn owo ma sɛn owo ma sɛn ne ba ko pɛ me mame na wo ka sɛ
wo to me ma me hwe no nka wo kas wo so woni ma baba wa ya wo ba ne ne wo ya no mebo a ababa wana ni bana ni wo ya ni die ni no na woni ama odi ba ye no ena ni tedua ni ababa wana one ne wo ya ni wo ma ne wo ko free akwa ne tam no wo ko free akwa ne tam e wo hwan ho e wo ma ne ho e wo fidase mame say wo ba boa ya me yensa aka oba no because antisa odi ne hu to adwabu pass say ye me kan ye me kan so because wo mo fra wo a wo ka so ene say wunni ne number what in a catch and I'm a boy. No friend also what's in the banning catch yes say. Also what's in catch a pan or the band the number way friend or fra enco or sound way friend or fra enco. Into the beer be friend beer was say me cry me be na ma ko hwede or enam no so okoye no. E be di be bos me rubesan afre the same story. But on to me catch am was said you will see catch yes and the police or can't trouble. Ata police word me pa so me can't tell me say me for me see ma me no enam ni so a o ma ni ko hon ono na me kwa sa position no mama obani ya wa send you sky me pa so daddy adwuma na wo ye ni nyina echi o ma uska me pa so daddy on sending iska ene woni ba so wo ba bia a wo hwe no ka akora yi a wo kwure pu no a woni ne wo ye no ho ai yo wo ye trimodefo na brabafo papa na se wiase a ye wo no sa ono anua ba na wote bia Sandra ni mo wo mu ana brantie foforo bi koye ne sa ne de wo ye ana abrantie ne ye ne sa ko ono ya ono prempe no kade no obeye kwadwo prempe no kade no obeye enti se wo fra wo a no amananya ne ntiye se ba bi asem na duro no se nya baba wane na busuanko na emom na busuafo foforo do mo ho agim enti se wonim no amaye na sade na se yeso di mu a ekoya wo fa so di baba wano ene ne da ye fa so ni ina no ye ne be gina court ka kire no en minim se ba bi owo bia so wotie ye obetumi adwane but won'tumi fa ne hu sie da sama mi so nim ba bia wo ba ne hye ena wo ka hye because so ya wo ba mesrawo yini pie na koduru bra wo besuo ana wo beka se wo nsurum Unia mensumi ka tira wo se ni ankasa mi pa wa chewo ankasa se mi kase ni se akwala no wona ti ya na mi bi ni sia na ma branya mi papa ezi se mi ye di ye mi ana ye di ye mi baba wo dia enkanya mi de na mi nim be di owo na ma fa na sie die now me cram can you say the bata me me waka trim say kuro we so and wo fine me sem ni makpo kuro ni so ana say mo aba ena me di na sie sen hwe me oba dia na nka me kwan kan yanko bo ma me se dia ni sinani eni wata se wonana no o fie sen the babonia wo ene ya papa babonia wo ya me se wonana ko prempe ba no wo fie sen nto wo fie sen ai wo chamu fie nso ko fie nwoche woni ni nyina ya efie so ko fie nwoche ma ai sister sika sai ena akra wo konfi efie nsu konfi nwotwe wadi pansam me person kan no ma me tv Maa Akos me pa cho sika ne pa de se basi ye ke kan bo mu free ni nse mu besi na nsen ya bobo ya abo no mu 50 cedi bi e ba ya Maa Akos 5 million kura de se do so pa me pa cho me na me share djuma last time bi me ma me frame me say kwadwa aba me bo mami ada na wo sere e ka ne buru ana okay sik wo mo kan na wo sere wo ba na abo akra ne ho ka buru sa na
Oh, didn't grandma or me. Mamma Cassa. If I chose, let me see you, man. My friend me said, Quadra so be her crown. Satam them sister now go to school. School more, money said Mrs. Banano. Now, or the books to be into me, neck or you messing na uncle to you, and to me buy no. Or say, oh, but when this car, muck back, say a new crown. Muck a can back, say a crown. Or barber share a crown, but when this car, it's me, my maniska. And I'm mammy, say, me money, but say, no, for man, no, found what be mammy. And no crying the last time I'm home. What mamma, more wine was here, and more what was here. And if a man no found no niska. Muck back say, and I'm a coin near crana or the barber hair crown. Muck. And that's some muck and a crown who's a corsage coin. And milk on what on a say, and Sicasa and I from my man coin. Me patch. Memena, mammy, just cannot me ho. Edema, that time the men kais candy. Edema, or your prepared so, hey, or so in this car or they fuck or to buy. A patch I did muck. And catch one on me patchan. Eh, Jawajo, Tissicano at the Tom American buy and was I in the bohon and on their side the coin. And I'm patcho, Nippano than a I don't care what Tom American buy. Because man cannot buy, you know, so of course I just a coy. And see Mark Ben or toy. Me patcho Nippano than a tono. Nipa no de ne to no nankasa no ne ba na enam no so hu nipa no e boga na oje akra no hu ska wo omo hodi ebi wa me sister ni me wo akra no so no otimi ba ono na satam no ono mo nsakaka oba wa say sister me kwaji ska o boga ho for so you my sika akra ni o envelope na ye ma me di aka ni wo ma na fofo so age fa you dey akra ni to no ema eba da yi de yi na afie ne na dia na nkasa no ye boga ne maame na ode ne to no otimi kwajiska e wo boga ne ho wa bra wonya bi mfamra akra no oh no baba na asa ne bi so onsan famra obeba na asa obeba na asa no the envelope na be kire se sister enu nie for so him envelope ni o me ko na de man tie bi ofa kire be bisa se sika bi a wo se ye beje e mema ni mu fie e mema ni mu fie ho maame mema ni mu fie and obedi sansan phone no de kire mo and akra ni di kra no obeto ye na ni di blessing ofosu ofosu hima prempe blessing no dia what the di ni trogu paper so or the fafo so ana woni na busuafo na better ase beto apani ombeto ene okoka kire ni maame ne maame no kra de na yi kan ho e bai ba maame no kra ni makra na nsen ikwadwo maame ka kire mi sister say for fosu hima na nkasa no e pa akra no na me kra me ka kire mi sister say kwadwo na fa echa akwaje Canada because oje akra no hu sika omo hodi pa ade na mo maame no ene boga na mane say onu kwadwo no a onyi sika ni bi ma ena so omo de man so on famra so anu wadi nti e free da no kro no opeso o mama bibi a on famesi wo sister so na on fema me pa che o maame no on ti fie ho ye nim bebi ho ana boga no nso nni ha no sika no kra no no de ko airport wo se hen o company bi wo o de ko so ana kwadwo na kwaje nti boga no kra ye nim no ono won tamba ana maame no so di no why na besi na nai maame no obi amesi na nai ba ode ne ne mama ne no mo kwaje nti mu anka sakra mu nimo no me pa che o de kwadwo no omo mane na ebesi wo airport no akwaje eni o envelope ne sande o de beba say for so him envelope ni na me kwaje e bia na boga na fa ekire no ebi e onya mo number bi no wabisa ena oba nso watwa bi saa tam oba no aye fine nti wo ye ne hwenye yi odi wi a one na namfo ene okwaji ska one na namfofo no matu abala na ne yankro mo de na fafa no ebi obo no mo wie bia fine ne nickname de akata omo friend akata me pa twa no we tun na ni fita ojina so kakra de ba won wa pi na sese de o si describing de hu na abehu no me pa na me ka no ojina na se me ko Facebook se me ko ba me screenshot to picture bi se me de che me sister se ono a me hu na ebia ojina ho de aba me kai na yi no se me wo fo akra no me be ko ayi ni nyina na oba ho me ka se odemok ba ye se me hu no me bo maminti enye bi ase e wo baby dia di nkane a wono woda aye no eno de ye nimse no wani ni ho nti wan hye da hu niema so efri ho no wonu na ankoso antwempra ne na ankoso ana anye sex biem me pa chewo ena me ka se me call ho second one third one na me call ho mi sister mo ye yi a omo call ena me call ho a
me hu say menyim no ehwan ha ko na me hu say menyim sata na me wie school no say they will see ya hu na asa wo be hu na say ntina ma me bisa sa me hu no 7 years beba but still bema wakọ ne nchen ba ko mienu miensa wabesra wo school okoje wo be sika no wodi wi ode envelope ba kire mo ema wani hu no de sata na ma wo foforo envelope ne de wo so hu because anasa be no na stra kom ne wom sata mu ne nyina no na eba nti envelope ne de ode ba kire say na yakra na yeka kire ne se kwadwa be ese ana na omo di na omo be free ne time ni say kra me man ko mu bi omo be free ne time na say na ni so na ginam na wo hwa na wo hwa na say wani free no ho obeyela aha wo hwa wani free no ho obeyela na one nam enti no wa wo foforo sa no akro so breastfeed akola no enti ne ani wo ne ho pa enti na yenso ehun se kwadwo na hu problem owo mu enti no na ye mpese obeben no yeso obesan take advantage obesa fani biem enti na ye no kra ba ko pe ne ye ma ne hu no enti oba na odem kra ye so oni honom ne ye ne kwadwo na tena abonten ne ye ne di nkomo no ye ne woko wakofa wayira ya wakofa nyinsen bia ba eno de mo ehu no be makora wode na nyimo ye dana mpacho ende bia nsisa enti se bia ewo mu no obi ne hia mu saa de anyinsen ama ena ono saa no onhu bi saa ti nani so ti se bi one nam no na omo ne ye saa na wanhu de ane nyinsen bi saa ama na Maa Akos mpacho na nsen me hu kwadwo wo pankro no kwadwo prempe mese kwadwo prempe ma no wode ne ma edi agro wo Maa Akos wode ne ma edi agro wo so wonim ba bia ne ba ne wo keka ta ntam no a ane ya won twen me shop wo pankro no bus stop wa enti obi ne gate twam wa so ne me hwe na so ntem ti na msi ade be kwadwo ne nsu oba ena msi kwadwo prempe wagina ho atwa nani abehwe manim kwadwo prempe hu mi wie ya afi do so ne kwadwo prempe me say wo ne kwadwo prempe ena me dem no kra de ba ko me ka chen sanya sa me ho na ho anka me hwe na so ena me senya sa me wo ne kwadwo prempe wo ne kwadwo prempe ena me senya sa me ho na ho anka me hwe oni so amo abo me amma che wa ada waka so yo nua ya na so twa ni no hu me no onimme enti no onim se ye be start ena onim se me ne edin to onim se o gitum se wo no ameha no osinyo no nam de mija no no koi enti na nse o maame kasa no maame ka bibi se ni nua ba ko tie timatim na se ye ono na mehu no enso osinyo no wo science na zo esi na di say me pa cho be se me fa be 2 months kura be 2 months mo ani be 2 months mo ani me pa cho ai busumi mi enu mo ani enu o maame no ka cha yesu ohu na film ni ani mami wode ne ma bi dia o mami na Denise mami na ma won hwa akwala no Denise mami Denise na nka ma oba tan wo ba utimi kasa afi hunhu no ma enye no kwena se eno de enwum no woto oba hunhu no ena wusi wodidie won tene nka ena wusi wodidie be 2 years kra no tene nka tede wa tene nka no no yade ne de beba no so so ono so wo ma woni ba owo mama de wodi ye wo bie no obi nso de bi be yo na akoka na adane no me ne da so na wo se before a wo bayira no wo tetenne ene ben na wo te ne sen me pa cho asase na me hu maame kokko sente o sata fita o ya be yanko nti ebo a me ne maame na me ka bibi sa no atia me no atia me nti se me ne na nti me ne na ma o maame ni na chi o maame di nanim o ma wuni na chi o maame ma wudi nanim wa hu moti ada me pa cho David anu de wu hu bi da ahaya Akoma 87.9 FM Akoma bu nsam dwumadie no eno a ena maso eguso amotie no ena wie ensam sisi papa ensam bi ho a wote a ayete se anansesam bi ena wote na ensoso na ye ka say Sandra sorry tina ho kakra ma me Sandra said the Sandra city ni very very beautiful lady ne wo fe pa wa say po hunu sa Sandra say ne ware no aso obem kakra o ware no obem kakra
first na kom no fa no we kese tuntum brum oh sa na sa de ne ha ne sa se say de ma paye free ho pa che say de ni ho bi ben fie say ni fan say be say 6 to 7 years ni de ya ye hu bi mo hu bibia biem be ma won ne te no so en complain bibia woni ukria wo say ba ko pe okay ya na wo de ni die any buo said se efata bia e de ama no wate because wo ye be mamua no kwasem wo ye be ma kasa me bi nti America so ye be ma no wo ye be ma kokodru for odo or respect wo ya de pa etie for me twa me ho aba sima me ba e beto aso wow 2014 by fan say 2013 na me go school I say na I say akom pese family nti na the men nam ba na ye pese ye pai film so nti na obi am pese ye odem beko akwatete because na me go school nti me ko me de me hu ye ne say boy bi e friend no kwadwo prempe ana o say o boys bi wo kromo ya onkroma me ko na menim ho me menim de ya me ko pio na o say boys no pese o mo repomenti ade asa o de me ko bebi oda no ade a chi ana me ko fie enne first time ma me di hu boy no nti me ko ade a chi na o ma me ko fie nti oba ye school mu ho ne ye games na oba ye school mu ne ye be school enne ma me di hu no nti ye wie school mu na me sa ye wie school me sa akono ana me hu se mafafu nti me hu sa no e ma me ne no koka kire be ma me na ma me se okay enye bi anti waje atum honde ma nko ho bi me nko ho me na ma me ho na ma me ti Eastern Regent me de ne koy me ne ko me ma me ho nti ye me be wo na ye ba ye ne me sister ene me ma me sister na ma me ne me nuanom ektimeka se na ye pese ye kokwadwo ho ene ye ko ha no pa enwumre ne aba because ma me fa ne se ne ba be ma ti me nkwa me de fi o ma nkohu me nkwa ma nkohu bi nti me wo ye no ene ye oba se a small boy and small girl de yi papa bi anim nti ene ye oba nkaka nti me jai me frifio na me kosua adwuma nti me frifio kwotena ba frufra na me sua adwuma nti me de akora no hwemu ne yayi na me hyeda ne musa ebi o ha ma me frɛ me o se onana ene so wa aba abehwe no what's your tackle about akora no so why should you tackle the boy's mother? Was it the mother who sexed the girl? Don't worry her, find the boy out, okay? Me das papa yes so be ya won so ma me nim baby an ba ne wo no wodi ni sie eya wo a ka no abusua de ayi police ene be kwa akwache o ma me no so o ma me no anye on boy no and again the nyinsan ya ka wo so yi ne hu firi mu was say I know the guy pa Maa Akos you don't know some parents okay on also the no Akaporiso is not a village. Good after okay and also I like she's telling my story. Okay obisi girl no kind of story pa oba me wa here na mama na pom to say okay we pacha from adom edi adom amadoma okay am free here na bai pacha me free Ramzia area pacha area boko miankasa Elmina na metnae prisons the dia dinim ye Irama mene boy bi na tnae boy friend Isaac ono se dina e friend na eja penny na I say ananti ma me de fafru akra no ewade adom minsan be 5 months na me ka senka me come na ho nanka my de bakotena me na wo kakra eminsa no but o ka se o ma me nko ba me so na me sha asetina no ma na enye ma me na me come na ho but me
na wato traveling bag nketewa ne bi ama me ntime kɔ no ohia me kwan finfi na wɔgye bag no obi ana me normal wo ma me de kwa akɔ no ohie normal ne gu fam na ofa bag no na me sesa normal ne gu matarium na me de kɔ me na o sese ni se na boy na ayede ayeme na me na sa de amentena ne nkyɛn sɛ yampa sɛ me na me tu a obehu sɛ yampa sɛ boy nso na ayede apamo me a obehu na boy na yede eba ho enwumbre na boy ne ba ho na me na bisa ne sɛ ni sɛ na asɛm na yede etie on chechi no te sɛ me ma ba ho sɛ minti ene boy ne ntina ho ne dem obi mti pese me yede membra me na ho na ye no kra na sɛ enye no kre na boy ne sɛ asɛm no de ye no kre de me ka no hina ye no kre ampa nso sɛ obegye bag no free me sɛ me hie me no ma ne nyina yede egu fam na me na sɛ enya de esa na me dem sɛ bitwa bibia so na na yede ye ho sa nti me wo ye no mu no me wo na ho na me de wo ye minya be 5 months me wo nya 5 months na me call boy no me call na oba no ma me call penny fie ho baby ana me ne ti no na watu afro akọ efie akọ han fie fufuro wagya me ntare me no ma no egu edan dada na etim no na ode oba fufuro no ma yede akogu fufuro nim na me bisa ne ana no ma we hwan dia o se ode hye me se me dia nso no ma no me nibi still now they share me say me ankasa me no na ma ko shopping fufuro na brewo e de no say nye no ma fufuro dada e den ye yisu but me chance ni ade ne de odi ni na e ko edan fufuro nim mankasa nti me ho na wanya ko na odi ko na pie nti last time oba okwa adwuma oba najo am besides nti ukwa adwuma afi na wapon be 2 o'clock e ho no say me ye ni dede me odidi matem mankasa also person I don't find me have sex na me si there bi baby I'll call en ko ho nti obo me obi ana ma wo foforo na obo me na me ni si e de page e na me tompa na ye da sons man so biom nti ade a chen ye no e na me si na o discard to na why de pie no okwaje na me si nti usa na ye ade wa bo me matofo mo nso mi mpo busa se bia kafra na set se na se bibisa ade a chen so wasan so eja me ho na ye de ukwa adwuma ye nya de esa na ye me na msesa ade mentimi ye de emfa wo ntena biem na msesa me no ma ende me na msesa me bibie wo ne de mo nyina me fa ma ade na me call me na ho e wo eminsa no bebia na ye wo no nti ya na waba na wabe pa acho se ne bia mesa so na de ene na kwa akotena biem na msi de bi de wa ye me na ye me ya se na mo ba so nti watena on side abo me mentimi fa wo ntena biem ene ho ni etwa sintim didim ana me ko hia be ma fofo na me ne ko wo me second born no na akra ne hwenu ma style ono on sha akra na akra ne nya 2 years me frɛ na on fa ada obefa nso no ka chem se me nya abotre obesani scam me ne story bebre na me so de mate nti me frɛ biom na ne nua ketewa no fa no se boy no wenya case ma ya den ya che no akọ prisons o ankafo na am say case be ese wona mo enam oba afoforo sunti na okọ sa so na me de mi nim ba de mete ni nua ka chem se enam oba afoforo sunti na oyede okọ ho nti e won so mi so mene no oba mi ntimi nka se me hwe nsante wa me kọ na me de me kosra no se bibi wo mi nsema na mato bibi akoma no na obusa me se bibi wo nsema no ata akoma se minya se minya ebia meska na mato akoma Ike penny no what akoma no matako che no be ma na omwa me mo shakra no bibi wo nsema no ato akoche no na de wo do no ankata mo be pa ache se ne ntanka wanti asesa na ntanka akofa be ma foforo sa wo pana asem sa kata mo ka se ne ntanka ne ntanka ko anya na akofa be ma foforo na wo mu omwa ma wo shakra na wani abre wo so ko akakra we wo ho no na wasa ye yi di anaza abre na fe de wo sand on the back debi na be ma woni ne tie no na de ni mu nyadru se pani de ni nti me kunu da de san be wa ne enye ne sa na de ne se ka kire me menti ase I said na baby o na ye me ya baby o won say te onya ye chen ko to prison na ye me ya nti ya na me kosra no ani se o da so do wo da so do no wa ka no kra wo da so do no sister ma me say na wo da so do no ba cho debi so aso ya na ma ye de makwa kosra no na obusa nti still na opem na me so baby aba ne de enye se ahase na me beda to se bia me pe wana se me mpe sanka womum na opem a enka wan de wan fa manja anko fa oba foforo
ana e wonde me de me twas na me de ma asem kokko sha akra se me kwa kopa adwuma e na ma ye den ma hye memba cause sisi a be ma na me ne wo me second born e ono so sa na ono nso ye me sa na ono nso ye me nti me de me ma asem ye de kwa ko sha akra na ma ye ma kopa adwuma nti me nya bia me ja me na memba no ma me nana e wo ye kromo e mi nsa no nti me ko akra kakra na ma ye ma ba na ma be hye nkra na me nya sika na mama ne me nana na wo hye nkra na mame na me de didim na me san ko hia be ma foforo dem ne wo sisia no na sisia no 7 years na ye ka na akra no 2 years na ye de che boy no nti sisia nyakopan do akra no 9 years nti 7 years na okotwa no prison ho okotwa 7 years assemble no mo de to no so ma ne ko prison 7 years oya like me de minim case asem crowd call but yes ye oba asem tina o de call e che obi yere ya na wo ko fa me de ehoni de minim ehoni de me de minim ana me ye de me ka ma asem che boy no so enye hye se me wo mba obi nso ye de opɛ me mba ne nyina nti me ko fa nkra ne ye de embra na ye mbetina wa hasi na last 4 years ago me ba be ma no penin de no Ike ba no wo yare ama yekoda hospital e wanka fo satam na onyam bae nti me frɛ ne bra ona Ike ni nua mo na mka chense se na yede asinti akra no yede wo da hospital na osi obeba abehye no obie ne maame ne busiafo obie nsi hospital ho eno e ka o se debe ne bae se akra no bewu so obenya nkwa e wo me ne menya nkopɔ ho me na na adaroma na yede nkakra na ma sha akra no makra no ho atɔ no ye free hospital e ba fie na sisi a bibia ntwa no last year mo na mete se ai kwa de waba oba prison aba aha o free prison ba na me friend bi say ne hoto so bibia na me say so waba de ase ni se na de o me ntimi ka cho se me da ho kwa me no obi fo na de e wo ho nti de hye wo ba no ana o si wo de mate de bia me friend bia o story a o ma me ebi o ha o ye adwuma pa o si me gina nsuo me shi nsuo me wi a me de me frɛ o shi nsuo oye construction nti bia dan na oye adwuma wo mu nsuo abem wo hye oye obefrɛ me on frɛ me frɛ ni bia wo de nya abotre weekends we de me ame pa cho me send iska ma on fi me last hour crampo de me frɛ no ka chem se me menja ne fra oba na ono ne wo ho sia na be ka se me ne da so ho nye sa oba ne ni beja nti ama me frɛ no se ono nkasa hia me a obefrɛ me na se bibi wo ho no nkasa yede aya ama me na am se se wo kasa de a mi di hu ya o Nyankopɔn se ka e ho de me ka chen se wo kasa de na che se wo nim nyansa se utimi kasa asem we chie me pa de che se wo nim nyansa na se me kasa manka na me bo ameka ye nti o se ade me didi na tema na boy na me no se ohun se me bu afu pa nya sa bia me ko so didi na tem na oji fo no na kasa ye se one na kasa odidi boy na tem poto na o se boy ne se nti me a me sha obama na odidi matem yi nti si ade na apese menye na me sudo nya abotre se wa ye de wa mfa wa me friend bi na se wa mfa me nkasa ni na so na me bo me na na ama ni se ni se na boy no ye de o ye me na se ma me mfi no me fa ma asem hina ama Nyankopɔn ma me isi me fa ma asem ma Nyankopɔn me de ama Nyankopɔn so on timi free sombre medwane se me njindi on timi free sombre mska se me njinye de enhye akra na bibisa Steveno Aiko omumienu nyina sa na omoye me me man wo man mienu nyina papa enfiu omu nyina papa sa na omoye me ono so me frɛ na de ama ne ge anope kra ma frɛ no de ma ne ge ka chem say wrong number na ma frɛ sisi am so no ma munya ma me min coach misika me de coach across stubborn na that 2 days 2 weeks ago so papa is stubborn wa ko pa obi car glass what if you say 9 years 1st October no nya 9 years Oko school ojina say oja class 3 ya went to oja sisi ade no wato into class 3 na 7 years no so class 2 oba no class 2 na be man no class 3 akopa obi car glass na I know a chopper ni pan so misro police also be ma ya be cheme scam de ton ade papa na de mam se me fan ton ade mami 806 matam de akotia car na glass ni ka sisi am nya adwuma bia na uto ne me dem pa bo ne ko echima na boy ne see phone repair one no ejaye no like one
penny no eja na ne ba no was saying mene ni jaye na onya 1 year mpo from day 1 na besi sa 9 years mama atare no was saying from no onya 2 years mpo ye na mene ni jaye isi akwa no 9 years 9 years on hwe ni biem on hwe no say ofiliso be seni scam me aska years wa 50 cedis that was December imu ya ana o send 50 cedis me ngina me fa no aduane ma akra no it's so what here this year prison so na o kofor ya sanchi ni biem Debbie ye baby aye wono sa na meka se area mo sa na meka so so enchi ni biem ye wonim ni fie Debbie said the minim ni fie ba ekrom wa na wo and second one was your friends of papa they say the Steven edinam the friend Yankee Joe ono so te he ono so ekrom ono we minsa no and so no de obetimi akọ ni fie wa akọta akere akọjiska obekọ no woni ho obekọ no woni fie Aya Akoma 87.9 FM Akoma bu semi twumade no no a ene waso eguso a wutie no Dr. Daiwood da wa ha se ye wie yenko we ka cho se nya abotrem nya bia me ba why Dr. me bo ha wie me jo so mini aba na pom to say twede ampo nyankro pa ndoro ma ye chiri boko adechi adesen nyina na se uhu on fe ne ba na e ba uhu girls bi nam kan no Mako den ho fe ya do ma so me so se nyame na ya no so na show bag Later we are family room Daiwood Eba Hospital yay and you did Daiwood 360 capsule Daiwood ointment and afi Daiwood Eba Mr. Bonman is a sessionino edruno so kwasem dog family room we dey kan ya enchia ahwefo ene etiefo nyina titru mi amikrom for serifo nyina no kwasem me transese ne menchia o mana yesa and yenam nyankopon nam yeso na Daiwood ointment Daiwood 360 capsules ene Daiwood Eba misha abadwaman so a ne obia edi ho adanse na ye maame baako efi Netherlands eba holidays e Ghana okay no say the Daiwood ointment ene Daiwood 360 capsules INT ama me ba men kan kire o say je di kan nyame nhira o nyame ma onimdi a echen onimdi a wo yi nyame ma nkwa tenten ya nye nkwa sa akwa ne mum nkwa ahodi wo amen chance ma me ade na nhira ma kosa na o ka kire me say wa video isu na otie say wo di adanse afa Daiwood ointment ne Daiwood 360 capsules no so wa baga na holidays dia obetobi na waso ahwe na mencha de se oto edru no oto bottles no 4 okay 4 bottles na oto de koye no o se na kane oye adwuma kakra na ne sisi eye ne ya but enne a me no kesei ogina ho a onte se ne sisi ye ne ya biu e na ne kotodwe nso eno nso onte se ne kotodwe no eye ne ya biu na nso na nka bebi ana edru no na oni gidie se na no ebeko biu ene nyame enam edru yi so ama ne ho ato no yenu aba bi nso ewo America o se broni fita se ye wo adro we ewo Ghana ene ye di ho agro okay na mbisa ansa den o se ne co-worker one ne wa adwuma mu o ye broni na ne kotodwe eye ne ya on se hospital ya na mu buku appointment ewo time a mo de surgery no yes nti o ma kire ne se obi a date sei e na o time be so a be ye kotodwe no surgery nti oba adwuma mu kakra na Ghana ni no a o adwuma mu ho no e ka kire ne se o de aduro bi free Ghana by Daiwood ointment na aduro ni ye pa nti e be ya o be bre ni bi ama na yusu ahwe na bro ni so na aduro e wo US Ghana aduro de e be de na e be si de na wo yusu o de ma me famra na yusu hwe nti o ko adwuma no e na o de Daiwood ointment no koye yes e no ko de ma bro ni so onye e na obie so e na o te kakra bi de srasra kotodwe no so adeshi broni ne ba wa so okoda anajo no wante se ne nan no eye ne ya nti afi na obebisa ne se eduro no we wonders ana da ode de aka no de ma no wa yisu to ba akopese yo broni ne se oko time aso so akoye surgery no okoya mo se bibia ni ne ya ne mu bio ono so nti se ne kotodwe no eye ne ya bio nti obisa se ye wo aduro sei ewo Ghana ye wo aduro sei ewo Ghana ye will be ewo Ghana edu ba bia ho adanse etimi ba Daiwood ointment ne capsules ho ana ebro madwen ne mentia ebi ba be hoda imagine say obi a mere
ade bi ahono ne mene mu ama ontimi ne di ontimi no nsuo na ba bi adu no ne kurukura suo se obehwere ne nkwa eno na be man se oda hwa na ase bibi epusu ne se onfa Dawood ointment no ensra na yire ne mene mu no dia hono no so to se epusu ne sa na sorre no kofa adu no ena oti bi na ode sra oba no ne mene mu no ena oti kakra de ma oba no se on tafre o se gidia onya no to oba ne tafre aduro no be se 30 minutes o so hu se oba ne ye ne san se omra o sorry ko ye no na apai muja muja fino yiba se ya o se sa da na oba ne timi num koko anwumre onom nkwan edi fufuo Dawood ointment o se be se my gracious father na duro na dance ye ba se ya dey bio obi hwe onua TV obi ohwe wo Rabi 1 TV or say Chrome TV yes baby anipa no wo Facebook, YouTube, TikTok, YouTube baby social media ni nyina no Dawood ointment or pharmacy herbal shop over the counter Dawood 360 capsules obi se okwafuo mu na eja unse na nse epenisi ye no na forma hedin na o2 banche o twe banche na ne sisi mudi nja wadwe ya se ye ya otimi beduru fie no nyame nkoa na enim na obaye no eni ya ena obi ka kire ne se menko hospital ma yenkoto Dawood ointment ni Dawood 360 capsules ni enfo ointment ni metwiw na ho beto na eja o se na munkoto mra omo de Dawood ointment ni ne capsules ne baye no omo de ointment ni twi no enumre no ena onom capsules no yes adechi ye no do asafa ne se kan se okwafuom ekọ ne ho ato no waji ni sisi aboso kra o na se nkawie yenu aba ma bi asem okan no me gina phone no so na me hu asem ameka kire no o se Dawood unim se wafuo no waduro no etimi ma akuafo ye afuo adai omunye siasa asere so o se katapila okwa afuo ma no pa na ho odware ansa na wakono di Dawood ointment ne sra no odu afuo mu a otimi do saa nti ebo 230 ano wapon no wabafie no wabedware nsonyunu no odi Dawood ointment na sra no wada no da obeti na ni no na abobe 5 o se na wa fa ne torchlight no de ade abom de aboniti o sa fa ne se kan anadu nyina na odo okodo papa na wade ne de ba na de aye edoso ya fie number ni tudwa 0244 88 64 0244 88 64 37 say obi wo upper west region wa your main distributor wa the friend Brony pharmacy okay wa de okase Brony pharmacy obi anim na say wala phone friend wana okay omwana otia obeba na alaji 1000 so wa pharmacy herbal shop bi upper west region bi wo woko upper east regional elsewhere pharmacy Boga ono so upedo so po atu a ubenya wo boko baby a wo bia no ba Boga elsewhere pharmacy a honso na Datan pharmacy edo ne bi wo temafo shortway greater Accra nyina shortway but me no okay say little George ho e tema committee 5 sanso na naboache e tema ho a bi wo oba okanshi drug lane mo amotwa kwan brochefo na amosoma mo nkrofo ko okanshi drug lane amunya bi nto no enne a me no kese dro ni bi okanshi drug lane omo wo Madina Kings Walk heba ewo opposite Inkulenu direct opposite Inkulenu edro ni bi wo ho sunyanfo nko green light mosaic wo takrade a takrade ebi wo AA Mensa Christ the answer Sir Charles nimdie eho nyina aduro ni bi wo ho Cape Coast enko Sankotes pharmacy omo achim odan odan fo mu frɛ me saa Olu pharmacy ewo achim odan wokɔ a obenya bi sanso na at Swedro Olu pharmacy ewo Swedro sanso na Nyamete ase pharmacy eho nso wokɔ a obenya bi ato ewo Swedro ha sanete wo Central region wo Western region sanso na wo Eastern region na wo pedro ni bi atu a distributor or ye Jeff Heber no wo mankesim ene wo frɛ na ntempa na na ode aba sanso na Chris K mo amot fan ro Chris K ho no so nipa no frɛ na ntempa na ode bɛkɔ Kumasi de chese mi ntimi mo ba ko di nya ba ko baby etu aduro Kumasi bia wo de wura ho so pɛ Dawood on the capsules wo Tamale PK Gombila ena dokuloku
eduro no ebi wo ho sunya green light mosaic be a man Ghana be bia obenya bi won say obi wa ne sisi no emu hyehye no enu nti oda na adwo wontimi nna de obey ne say obeto Dawood ointment no no wato Dawood 360 naka ho nti obenom capsules no anopa ene anwumre no de Dawood ointment ni bi atwi ne sisi n'echi anopa ne anwumre no na afei no onimatua na ansa bia no no de Dawood ointment na abo cotton asawa de tua obra okwa akoda no 3 days bia no de bi atua ne sisi no ebedu no say fom obi nso ho a ne sisi no emu wo ne se pane otia fom kra na awo no ono se de Dawood ointment ni bi tua no onom capsules no a bretia obi na wade ne ho ya maame nom ne yem papa nom nsuo na start eyi ne ti kotodwe yade sabro SSB no mo brew papa na kan say ye me say se wutu kwan sabre ye wo hwe awo pa wo amono ne na bro mo bre no mo ye adwuma awe so mo gira mo nan so saa nipa ne sisi ye ne ya ne kotodwe ye ne ya but obi a ofri Ghana akwa wa yusu Dawood ointment ne capsules bia we amano ne de na me no kase adanse enko ana it say wutie ya eduro ne Dawood ointment Dawood 360 capsules na me no aba on say Africa as a continent yes eniji aba pa adentina me kase eniji aba se Minga say eniji aba because yenya malaria no eduro. What is also say aname ho ato mecha correct what 3 points onim say Africa ye how kese a ye di ho abobo ye bre ho pa ye malaria etridi ye wo bibia bi enso malaria no odwa man so bebre so ntimi nkum wo mo ni say emu ana hu say oh sisi ade e ba we ana mo de ma ndo masro na Dawood ya ye hwehwemu a ko hu ahaban wo sahwia entontom na de malaria no ba no kra ko siso a obewu ene ye de Dawood heba Mr. sahwini na duro no nti say malaria nko ade a bre ene ye de adwuma ye de adwene de chi a ye be hwe fra Dawood heba Mr. 0244 88 64 37 0244 88 64 37 nyame ensha papa Dr. Dawood and our tenenka nyame adomu a da se me ye besan atenenka ebiemo aha Akoma 87.9 FM Akoma bu sam twumedie no eno anu waso egusu a wutie no awiye na adoma mame misa osebra woni bema wodi nka ne pani ewo ye na ho sensem bebre adan wa fan to ho for because me hwa wo ba no pani ba no ne de otoso mienu no a efi na da wo montam no emu ntwe enti wafa we na anya yi a yeso ne mahwe egu a wu no hyehye onto wo buase asase ekwafa be ma foforo ekoma na ba bia beda ahojere mami huru me pacho asemna obisam de mede pa ani se me ankasa me ma me afim na misa me na na etete but me do level bi na say sisi na ehwani ma style bi akoye bibi ho ntimi nkasa me oba me ntimi nkasa metena ho na koma de me se bi nka me de me ba bi be de ebeko akodidi ani se and eba ne sana eja me ntidi okranse What's it? Nkasa wo yoba. Mekase ekomu bede me. Because ma wo ba kono sisi aboy na mne ne wo no won hya akra no. Nti sisi ano metina ho se bia misimi ntimi nkasa me kwa akowia. Na mde ayedem de ahye me ba no. E de se meye adwuma. Sisi a unkuta sika so untimi nya adwuma. Na se krofo pa no ye omukwaje ye nika anya omusika ansa. Wo konda ne wo to no. Wo ko hu no a oma pa no ni bi. Ana meboa. Wo to ho a wo di ni sika koma no. Ye wo mu ma ensuo ene energy drinks bi ene adeate wokọ wahyehye bi dia ma wokọ gina ho a woton wi a enti no omo no omo nyi sika ansa na dia ma ho enti no na enwuma bebre wo ho ma me de aka na ewom sa but ye ho no bibi se ni ho mo ho ahene fa ke me na bibi aye wo no bibi se ni o se mo ton energy drink omo fa nko echima e wo no ka bia ni wo ekromo na obeka se station na se bibi sa beka koton no abobo yankwa na ye adwuma me hunu because me hunu kura ka ni so ana ka ni ho ti mu tukwan ya mo fa so siden na mo ali se una ofri chrome ansa na ba station be like waba chrome ansa na be waba faka na o de aba microphone ton ni ma wonam na wo pensu ano mu a
obi store there be fan so nkwa echima o store na o na obi aso ni bibia o ne dem nti ntimi fan so nkwa echima na de ya wani de ejuma bia na ejuma ya na eho ni nyina best bra na omobo ada se obetu kwan aba Accra na Kumasi na obepe ejuma ya o ana se bia obi member on scan nka Saudi aye obeto bibi na waton ofia na bibi Saudi anya Saudi fom na obeko ana no anko afu uni afu obi anso ni afu because asema wo kan de ya merem ye nton ade obi anton ade wo ho ti say Kumasi a crofo so ni traffic mo obi anton hwe wo traffic lolo kan kra ni ya wo na waka se obeto ade no traffic. Hello. Hello. Pembe. Hello. Pembe. Akata. Ma. Akata na bi hu wacho. Wo mami adanfo nene. Me kache wo mami se wo mami adanfo Ana me kache se bi hu wache ne se. Wo se me frɛ. Mo what to say? Obi ma adanfo. Mami anya akata ni. Yeba to. Na ne me ka se ba wo se wo so wa adanfo. Na wo mami oni na afofo. Osre me wo di asre me na wo bra ye dware wo no na me ti wo na me hwe bi bra ye dware wo na me hu wa che no ese wen ba ko me bua ko wo bua se ba ko na bro nyina ma hye da hu wo na ba ko me se bro nyina ma hu wa ma me ho wo ti ma mo me se wa mesra wo ma me bro nya ma hu me no ma me din komo se bro nyina wa ante wo nka enti ase ono ayem hihye bi ato ne so kakra ma me din so efi mo ma me free mu da ben wa me free ya yi Akata ma wo bo ma me ewu to ma me free mu da ben wa me free yi 2 months after 3 months after the Christmas. 3 months me. Enya kwajo prempeni. Enya kwajo prempeni. Da me ka ni wan family. Wo ya Fantini a wo free crop. Na ade na me fra wa Akata age so because kwajo prempe na minim no ne mra na di Akata me fra Akata de na age Me so fa Akata sa wo so mra na di Akata me to pass o 2000 wen uni o pass say me obo si si ya obo asi aka police o Akata na mena wo mami would abe because me ne wo mami akasa sisi a me ne wodi nkomonti asma wo kan se wo mami ho adwere me no mami sama na hia ya na dan me mami de fanti ho no bo asa ko bo ni ha ono fanti ho ono mo me ka se de na eni nti wo mami na wo ton dokro no a wo bonwire wa mai no wo mami nua na ase hwan Oton ko da kuma yi fa bonwire ya da wadin mami biya ni ho ena ye sign fra Wakata na wudi pa de say wudi ko ni di biya ka de ko afedu kwabna afedu ndacho ena we de coincidence na ye fra Wakata ndacho ena wo sign wo obo ase me pachu o wuni ma brantie bi e friend no kwadwo prempe ono so ne mra na di Akata owo obo ase aka police o obo aka police die Akata ko wa de ti e do so ba no na me tabusko owo na mpata fi wo aka police abusko
Oh, okay. But she's my warrior to me, and say, a song called. I say, dear, what warrior you to a song called? Oh, okay. Mate. Mene obi na nke bedi nkomo na emisa wona ne mra ne ne bibia ese ntinya mensha why that's hey and you where you ba ne chinki acho because we did the kwadwo de be dem hey haya ku 27.9 F akobabu nsem dwumadie na no ade waso eguso awutie no na wase what she's saying about selling in the street is true. I live around those towns. Okay, all right. Also, home baby, and I have 27. Yeah, Mama dear said, ye ne ababa ya ni di nkomo adoma e mema mienu no ebe di nkomo na afa ye hunu di enti omo pese omo ebe hwe enkoda no ye fancy a ye beto aso Faith's bamboo toilet roll ye very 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 colorful. Faith's bamboo toilet roll in Pempron ye de ti 100% organic hash chemical bia enem otumi edisiesie wo ho wodi ja wo adwuma a say wonya infection bia esa say say hash chemical bia enemo and the Faith's bamboo toilet roll emu edu eye kama eye smooth uyisu a wo de 2W sinimu a enya de a say echoki mukra wo mani ko school to be ma wo fanko secondary school for and GHS for your more boarding house ro sanso and the nyumaku mu afiefie mu ba bia ye yusu Faith's bamboo toilet roll eye kama ankaza eno na se ni dwa wo so wo to wa ye to esanse toilet roll bia se wo yusu ba ko aka wo be ye addicted utumi enyusi toilet roll bia esanse de esitie nti na wo nkran na se wo pe bia tuya no wa fre 030 222 48 43 030 222 48 43 Kubasi afre 0550 000 990 090 sa enka Faith's bamboo toilet roll no kwasam se eye kama Ebia, Bebo Heavy. Nana, Bebo High. Evangelist, Bebo High. Hey! Now, with him, yeah, Ishmael, some mentana, mentia, da. Me say, I say many. David, would a man and say, mentana, my mentina may have, I would say, until you what Tama, the other mammy say, you don't say, hey. Wait there, madam. And one pejano. One more yes, and no come show. What is your CPA? Said your pejani muna, sorry. A pejani muna, sorry. A pejani mu. Pejani muna, sorry. Yeah, Sarah. Sandra and Quadro Krempe, aka Akata. Marco, yet chia from na asombi wo ha eya na areho na ya mfa maso a eya enye yie na Marco enemere aho pa efri se asetene mu no bibie to misi ni pa asetene mu ene ababa we yasemu wohunu se ebi wo ho a omone na ne namunyina no enye nani ha eni omo hyehye ntumam a ya prumu a nsem nko a na epie ba na ade a eyemi hu wo mama bi hu a eya omo ya medwene hu a menti ase a wo mo se oba bia hemu wo mo bewura ho na omo se wo mu hu oba bia o ya pew eno anu na yewi a na de na ko wura ho ebi wo kra yense ne pe eno anu o moment aduane bi ma o aduane bi ma na ha no de na kwosha frafra pom no wakofa no wo wi a wo se asetena mu nko yiye
ese meme bebre agirigiri nyina eye nuomo bi sei nko a na mo abrabo nyina aye basa because ababa wa bibi hano wono ankasa no efie kura no okotwo na exams nyina no ne maame te ne nchen a wo ko school a wone ne ko oba a wone ne ba a enuoma hano na ba ma bia kampo na hye ne dem adenti a enuoma bi nkoyie enuoma bi nenam na adwenim enti bebre wo behunu obodamfo bi wo ho ne yanyem no na nafu twifom wo behunu obi wo ho a oyare wo behunu se nafu twifom wo behunu obi wo ho a ne hu ne nipadua mu akwa bia ye bibi na nafu twifom papa bia obeye ne nti wose da bi menya wo papa enko sa akwa ememe bi kura national anthem ye nya papa nche na ye nya papa nche esa anya den na obi abaya wo no wahia no na wo se meme bi koye ne bone meme bi koye ne bone a wo de na kohye dem na wo bone todwe sa 1 month 1 month na wo bone todwe abra wo betumi e de na confirmation center radio abuo anan se agudi ne be ko police station baabia na hokra police nyen efijasi police nyen ogobre wotumi wo si amanfo di na chi koye ne bone enti wo di ni kosie yentumi nya ne bone se wo kra wo de nka wo bone ne kra so wo mo de ko repu no onso be fa na kosie a wo so a wo de na kohye o de yes se wo hunu no won se nyame animu ni ebi wo ha eye wo sa na aye te se de wo bodam no nti wo hu oni paduamu de won se akono wo hwe no ani ni paduamu akono nti se wo ye dan na wonye be ma wo be da wo be fa no nanso bibi ne ha no wo de ne nam wo nti wo se wayira na mema miense di na chiye no ye koye ne bone di ade na esese ye no yesre mema binom yesre meme binim a ebimu ehun faye ana bibi ha wo mo no mo fa advantage say ye de ye papa nche ye de wo je say ye nhia ye de se ye ka na ene wo ti ase nko ade ane no ano no ebi okra wanti ase a obi kra hyeda watade bi na ode dada nipa no nse last time bi ye story bi wa ha lady no pra ne sister ho utumu se na adwene no e wo form kakra na brantia no ode ne ba no osibesi meni mama me wo wia no wa fa no bed ne so no wa sesa ne ma na ma na si wo wie no obe ko ya no wa fa foforo de na ba no oba mbesesa ne ma na si saa no ye no wo wie no onyam ya wo se mempew mede wo ye dai wo mpe no so wo hu se na adwene wo fam enye na wo fa no no eti wo akwanya wo de ebusuan fa asuin na maami wo maame ma Akoma me nko ne maame so maami wa ebesimu na wo behia Kristo ni ba na maame ne se de asibia no wo de anya hwe majai me bana kofa ba awie nti ankese se me ye chew na ye de mra di wo nanso me hwe wo kra no wo maame ye mobo wo so ankasa wo hu emobo nti anya hwe hwe wo ba kadidi na ma akora ne bidi ana maame ye hwe wanim no wanim su ene wanim mobro wo na ade wanim koje yo wona wudi wo ba na chi di wanim koje ye enti ya me anchew saa ne o mani nyina unse lady ne kasa no so me maame die ono owo ehumobro bi wonimu enti se wo sha ase se wo super na Akoma abrase wanyina ya anya wo hwe nti maame ade ne sese wo ye yes die ntia obi ntia ase se nya maame ne daaye na mum die ntia ye ni abre ho nipa kro e bia wanti asem ne yie maame sansem wanyina si ye no kane ba no ye sese ye de famra kwan so nanso maame ne suwo nanim ne suwo wo kosu kire abusuan no Sandra busuan nti no ena omo se ene ye de bebi agufom ene be hwab akola no na woni na wo ne bewi akire wo so bewi akire wo do ba na sie ni ba bia wo wo so to abusuan ya bro se wo kra ma ko se wo nim ba bia wo ba ne ekosie kra na wo kire wo odo kire wo wodo kire wodo because asem da ho eti kakakra bia maame wo benya nka da bia ese se wo na ye ntiatia e wo Sandra maame fie wo chi aboa ni sunku wo jai no so a ni sunku enipa hwe ye wo saade no enti media me ka kire akata kwadwo prempe wo dwane nyame a wo hye na se se abrabo be koyia ma wo a
woni o ma bia wudi kan sha ase ye no won se ya brabo no won tumi mafie mpo woni ma de kra na wa baba wa we su a wo kofa no no wonyame adom afiri ni so by that time na wo kofa no na saa de ne wo ho na saa de ne wo ho na wo hia wiye so adane honhom enti honhom bi de ababa wa we yachi wadi mojafra enti se wonnim mu abra be hwa akora no na nomi bi e wo mu no emfiri wo so na wonnim no amehwa akora na wo bebra wa asase we so enti yesra maame no on hwe ba bia ne ba ne wo na on pe no na on fa ne mbra na asumdue ento wo mu nyina me da se Dr. Mafo Fertility About Center eho eya wo fie enti enei se wo pe awo nko ade abra Dr. Mafo ho awafo ya awo abomo se de fifra mo aboden chemo de ne de ehyensu ase no mo chini ya ma brand da so asa ache ne mu ye abebu nyina so ne dem me pa cho bomo de na bra Dr. Mafo akache na se de etie bia no obema mu no local herbs amma che se enda so beba oyire banyem na mo bewo wawo akoda no ntimi enante uya Dr. Mafo oba akoda no obenante se de sitie bia no doctor ebema na dro ebia na awamono ne anasa wo regions mu bia na asem wei atowa doctor obefre no it was 0244 41 10 99 0244 41 10 Dr. Mafo wato so esreso atie bisa abase evangelist mame yenu aba Beatrice Spill Gabra no se ne ba bi wo America na woda na din no soso ye besere wa mutu din no o se afra no Chantel precious Fosua Kesse oh na papa ebi we na na Chantel precious Fosua Kesse na woda America we otu so beko soja obi soja na omra ba chichi Ghana for bi amen mama edi nkan ma yan kan kire awofo bi se se ye kata ye ba hyemotoam na onu se obi ade na ye yesi ye bebo no ho ban ye de ne de ye be kata no so asie wa bra wakọ se obi ade abata bi hwe ye wo sa ade no wo wakọ di nisu Akoma obi wo ye bata te se wa hu mobọ enti kan nyansa kan kire wo se kojo wan prempo se akata mesra obomodien ko ba bia ye nhwe ne nhwe akoda yi fisa de oba ne ye no esese ye de ne tum chi obi ba shedam bosome na mibisa se enye fie na maame ne tim na akata sheti akata woni dan ono no owo ni kromo ono ase obi esi guest house bi na ohwe suma no nti nyi ono maame no kra na eti hono no ye ga no nya do nti ade ni sisa na ono akra no okay ena esono de ode akra ko share dem 1 month no eno no ye after akata de no ene bisa ba bia mu ono de wa beti ne ba so ko ti see ba bia no ono de wa gene ba masanya situation ono de wa gene ba na koja akata de wo se wo ma enu wo dwane na bo se ka police de sa hayawo akata wunti bi nwane ko fo krase nke ye ma na wo mo picture wo mo de be hwe na ba yesisi a ya be picture aka police de yansa ma frama so ba bi wo seda hwehwe kojo frem akata na twa photo na de aba so na wiase mama bi a e pa de afo no se ya na to no obi yare Akoma siri so de wo yare onne ne ho akata wo wi nyam betua wo ka o se wutimi dada no se obi pe no mama bi pe na ye ne nyado adi bra mi fa nko sie na de ne ti ya condemn wa wie no pasa ye kan se mama no ma ekoso mama bebre ye nkuro nkito mi ada bebre so bom sa kola bi bia nkola bi bo so mu yare no mu anu so nsuo sabi am fa ncha metefo na bom se unra na sa akora ko no nyam na dipa kan na dwene da ho na anyi makoda o de ya na de ke sa ko no mo se ensufi bi adu da but we ya bisa anso wi ase bo na auto bo dan no ball no e sa be ball okay ko ja kata ade no be sa be ball okay
akwala ndi oho yes oho nyame behwe no na de opa sie na wo kokokokoko na mema bebre madafo akwala ndi wo chichi wo akwala 32 years mama kapreba afama kapreba when he sister oko chiri mu awa nya bada wa nya bada e na oko shia madafo onu ye sofo madafo ni shia ngo se masa this is what is happening in your life okay kone ko hwehwe wo ba na gem no de me number man na boy freeland be see the so ene onya mahere me na ni di amache no fa me so fo akọ ese sei na se mako hu no me due duma ko hu akola no ko hu ne maame ni hu mi no osu o se afi do pa akola wa bre fe do pa akola nyame a ni tiri ne se o sa ba akola na bra bo obeje no no na akola no be ware obeje eyi beje edi na ne wo fanfa che dan se sa de kesi ko ma se monto wo bombo ni kafa na se ma se tua obetua na wo japa de ani okay asa akola nkrosel so nipa bebre yes ade na won de nkola bia gina bia bi se wa nya ba tan bia ma na ne ma mi bi na noa ne life aye basa na ko na ba kwa ba beto okay akata ye ma wo ni okay ubetimi esie ba untimi nya oh wo hwe yesese a wo hwe wo hunu ba wo hwe braba di ujuma sa de se okay na ade na agobon na akodi na so akatua e na aba ade afo ekum kwate a eno ano no let us say wasi grow fine about on ekema wudidi eyemojadro papa grow fine mojadro papa oda wo beda wenai no say yetititi nyina ebefi ho wunyini munya fe be ma oba wo benunum grow fine be ma wo ye adwuma kakra bi sisi na wo te so grow fine be bua wo oba wo fiti kro munye o mensesene bi ho ema ebi oso eba totot ebi ho ebe ntwa ebi oso eba na yase wo gine ho ba bia enche no obobe na sa ye grow fine mojadro ene be bua ma sa ha wenyina no me abana wiye enu ntinunum bi na awosi agro fine agye no de enya wo de ketu akye se dru no edimu na ebo adwuma Mr. Eba akwale na Astamblem smart ebo mo ase friend mens apidan pure leaf chemical na eba show biemo grow fine enye na okanshi drug lane friend Dr. Grow Fine it was 0244596532 0244596532 Nanaire mama ya o mema bi wo ho no ma ho ohun se obi akwa ahohiehie mu a saa time na e wo se ono so e take advantage o said that make us never take advantage of a vulnerable person because ya na ya wona wo se se nkrofo tata o mo pene repino enti me boa o se mama obi wo ho no ma o kwa adwuma mu a o pemoa that time no o ahohiehie mu o pejuma ye sika no ansa na ebe mu adwuma no jese no da ye wo sa na mema ni bitie system nim na ye wo sese ne sa na tie eti se wo se wo boa me a wo hu se me kwa ho kire bim na wo boa me a ade na wo se one me da na ono wo saving it from obi repi no won so kro ya wo se won so na wo repi me eti na papa ye na wo ye wo se wo ye me no o ye me sen obi the message aba o say Kwajo Premper is the one you talk to. In fact, Kwajo and mom needs to be punished by. I know him very well, and that is his voice. Because enti akapolusu hono akapolusu se ho ahwan na akatafo nko ana nickname akata nko ana wo ho ana ena chese mama ya o ya se wase nyama me bia ono se bi nyamesro woni mu a wase de asi nyina me hu ni so em se ma me opesu nse me a na ode a chewo na me hwe nyame ya se ma me no okasa ne ma me no so make a statement me ba ma se repeating no dane na no ono mpo ni kunu ahwe no ono na hwe na de ni kunu wi ono na hwe na de nti abusuafo ne hwe na kora ba akopɛ nti abusuafo ne hwe no ma me de me no amatan na nsema is about time amomadi boni amum bi omoso me enfo mo de ebe omo yanya wo mo no na mo je se ne ba me de makata akata ne so sister ku abese ma ba mu me de abu aso ma me fo no mo je sa de no na mo makọ ekodi boni am omo hu sa de na o maye no je di boni e was ye take responsibilities because mo ye say ya de bia nkran be ko so asai sa
mama me de make a cha branch and say na kokoko ya say ye hu wan unim be ye ni ba bi kra wo say adwuma bi na wo ye say de na say wa kowuo wo ma me na say afini wo hu and e bi so say em so 7 years or so o hu say wa kowo me kwa sam ka say da bre wawu say wawu say wa ye de obi anim na ne nam sa wa bra bo na wo say ne kɔ no me de me mama meka say wo hwɛ na so obi wa ahonya hiam na betimi aboa na aboa no emfa bibi ataache na wonim ba bia nipa no we mama me say na no say wo kai de na meka no efie da da mu che say adifo de okɔ ya saman na okɔfa ya nyanya me ene hu ne mobo asamre ono so kra ye funeral me de ye tumofo ye se afi we ni da hɔ nko a bra na be hwɛ oba na omo so omasomunju wo okay Bera say ahaya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam twumade no eno wa so gu so a wutie no hyɛ nso ma me sɛ na wi ayi de ohaw ɛyɛ huhum haw anase ɛyɛ duabɔ blood covenant ana obi na agye usika no mpɛso obetua ne nyina ne sɛ ɔdo ani bɛkyerɛ na ye bi hɔ ɛno a wɔba ye no huhu no na nye bi nya zan kɔ mɛtra mu ama sɛ nyina ehu no so wagye obi sika di no wanya adwuma na ama no a enkene nkontumi mɛtra nti ko aguna samai ubefa ka wa fijase anase edum ufa ka wa edum esi fijase usi fijase awoso wo peka akọ aguna samai ye bi junction na ko odi friend na ye bi was 0243 0243 1345 and our WhatsApp in 0557 75 Aya Richmond Herbal Center ye de akuafo nkuni akuafo samena ba no kwasam say ye ka ade akuafo nkuni akuafo samena tumi ya onua na bro adwene ne ntase so akuafo samena no de udi dware a ehuro no ode fefe wa yaze obehunu se fibroid enane onimani sansan nyina ko e ma we de eye fe wa hemu no odi bi 5 wa ye tutum nyina beto so kama sanso na boa ma mema so ye pabene e wo mpaso akuafo ko ne de ene wonam ya awututuo etipa ye ne nyina no odi bi srasra so a ekọ ubenya bi samdora enko herbal center ke o some enko herbal center blessed eba wonum nyina wo ke o jefa eba wo mankese polina esapon fiko eba wo konowo Akoma FM ubenya bi 0249 186845 0249 186845 number was second Kuafoku and the Kuafo Seminole Ebi. Maybe I'm back ready. Maybe I have you. Maa Akos major also pa. Now, to say, Yamiado. It will say Yamiado. Bibi, I say, Biashi. Made us say, Yo, Yamatia for Yanaha, and Mobibia Aquaba at the bar Piwak Natural. Now, say the Bia, you know, Ebo and Komono, and then so a Breno Asso. Say, you know, a day and Komo. Now, Medofo. Ye ka 3p garlic mixture and won common a no e babiti na ye ba edi ka kire se edro no so koto a ye green and yellow container na edro no ewom ena sa woton so a 3p no sa wo de wonsa efa so a ye revrevre garlic mixture no so wo de wonsa fa so a ye revrevre sa wo koto na se enti sa enye 3p afein so yadro garlic kokko e de ato ho e ya hye ne so na sedi amanfo edi adanse e wo adro we ho no ane ye bose ye pese no e hye amanfo adanse kakra wo mudi e kire yen na no obi frɛ yen na wose wo ye obi na otonfos wonse Maa Akos force so de wo de be kwa achima esan sa pampamu store wan koton a onya bi enti wodofo yi osoa na odekọ afa wose adumre bi se wosoa force na se wode kọ a asa ne fa sei no dwodwo wonante a enye yie ena obi chene se na handa wonte 3p enka na ena se no so ye de no so eye 3p garlic mixture eduru abaso ene Ghana ha obi anum bie enti koto bi nenom hwe ena wo de ma menkɔtra nhwe enti wo so ka asa akwa no wankwa ankoto eche na damfo no se hu no se dro no akoto se da bi o wo se besene ena okoto opie wo so wano toa mienu pɛ na de adro na jama no no ebro so yenkotie sa adanse no emra ye ba na ye ba bedi enkomo no e de atoa so hey me see
sɛ mehu deɛ menka nyame nam so agye me ei na wotumi kɔba mpo na ɛda wo sɛn na wontumi nkɔma nti aduro no agye me aduro wei deɛ mesi menim abusua deɛ maka kyerɛ me kunu mpo sɛ ɔnkɔtɔ bi nom mesi menya nom da nyame hyira mo nyame nkɔ so hyira mo sɛ mehu deɛ menka mpo 3p4 mesi yɛsi Ghana yɛni ade papa na mo deɛ meka sɛ mede me nsa asi me bu sɛ mowɔ ade papa amen ei kɛsɛ mehu deɛ menka mefiri firi sunyan da ko paa na menhyira mo paa amen sɛ moni ma nkasa abere nka mabubu agu fam kamɛda kɔdi paa ahwɛ me mma yi metɔn fos bag mesua kɔ akyima agya mankɔ ama a agya ne mema yɛ amoa mo ɛnyɛ yie na mɛhwɛ sɛ mɛdɛdɛ mu paa menam ana mefɛn wo so mentiri mu nyinaa sisi mefɔn mefa fei na ayɛ yi obi a maduro galon baako sɛ mekita smartphone ka metwa sɛnde o na ɛmɛ yɛ sɛ yɛ am lekita me mesi aduro galon baako no mahunu hwee ɛnso nyame anam maduro so 2 bottles agye me nyame hyira mo paa amen enti 3p garlic mixture ɛho adansedie ɛno no ɛma ne mfuno ɛsan sɛ ɛyɛ saa na ɛteɛ enti bedɔfo gye number no ebi a wo so wɔ saa hawo yi a menua bɛyi ɛkɛn we deɛ ɛyɛ nui Maa Akos nanka stroke na ɛbɔ ne nka yɛ no ɛyɛ stroke ne fa na hyɛseɛ ɛdwodwo ɛyɛ mmerɛ afɔ bɛhu no wontumi ma wo nsa so biem wontumi ma wo nan so biem na stroke no akye wato dɛm ɛnkɔ bɛda akɔ aba abɛhwɛ ne ma number no yɛ 0248 92 88 24 0248 92 88 24 ɛduro no ɛyɛ 3p garlic mixture medɔfo ma mmobɔ nyarewa ahodoɔ a ɛduro yi etumi sa so ɛnkyerɛw na onse 3p garlic mixture no da bia ɛka kyerɛw sɛ wo frɛ doctor ka kyerɛ doctor sɛ ɛyɛ weni na ɛyɛ me ɛduro no ebetumi aboa me ana maame di a no wɔken sɛ ne nan ne nsa ontumi ɛma so sɛ saa deɛ no ɛhyɛ ase sɛ wobonsa wo nsa no ɛne wo nan na ayɛ titiriti woso adeɛ mu sɛ ya wonte sɛ waso bibi mu na onsa no na ɛfemfem wo ɛna wo don sa wo nan so hyempaboa mu a ɛworo kura wo hu na wo nan no emu femfem obi se asempanie ɛwɔ menaa mu asa wo sire mu ɛde ba wo nan ase na aye titriti na ɛfemfem wa beti na se mu hyehyew afe na ɛde ba onsa no medefo se ɛhya ase se ɛyɛ titriti na wampɛ ɛdro papa bi se 3p garlic mixture ano no mu a afobon se stroke edne ho eba bechim afi wonan no ntimi maso wonsa no ntimi maso wohia 3p garlic mixture nunum bi esan se emoja nie frusa ne yie woni padua ne mu a ene kofa stroke ana wonan no wonsa na hya ase se eye tititi no ede brewo ka hu se 3p garlic mixture so eye entini mu ene moja ene akoma ho adwuma ede so onya bi no mu a ebebo wura entini mu ebe wura moja ne mu na afa akoma ne ho enti da bia no entini no mu ye free akoma ne ho da ho emoja bedi afurusane enti nyaade a wonsa ne wonan ekwakoye tititi enya nyewo a pebinom na emom sa starting so a ene ekokwaji bi na enom na ebeboa wo ewa ahyase esan sesese ensuo ne toto ebra na epe no kura wo ho no na ewa wo ho ene ensuo so aseba e dia wo eba Easter wo no eyi ne ti ensa wo mo ewo asma no omo brepa we drani eye 3p garlic mixture kan etetire yesi yemfa wo yenyam yenso ne somfanwu ensohiem na onnom medofo wohia 3p enya daji ena adwuma sem enya fe na akọ no ensohie akoyam garlic de agum wo de to 3p garlic mixture fa show bag mu na fa akọ adwuma mu fa si ofie nonnom no anopa awia anwumere asma no asebetu obi frefra broche was ne nua bedru honom che se awo no wabọ wasa ena obi ka chen se aduro bi wo Ghana omiye ntobi mane no ene wa no ejai wa fredi adanse amia bo ofie akrada enti 3p garlic mixture no medofo ye ka ne se ya wo de menka se eyadro papa na emom kosohwe na wadi hu adanse afa wo bi a waye kese emroso ye wa kese ne wo kese saade doso woni padua ne mu a ebetumi ede kese emroso abrew wo hia 3p nombi na enhye saade ne nyina se fru ne padua ne mu saade na se da
onipadua no mu a entini na mogya di mu afuru sane no entumi nkɔ yie entubo se ebesisi ntini mu emogya ne kwa afobo nse na akɔpem na asan ba akoma ne ho ebebo afoni so yɛde bɛkɔ hospital doctor bɛka kyerɛ sɛ wanya mogya borosoɔ meba kyerɛ mogya borosoɔ na yɛka no ɛnyɛ sɛ mogya ne bepiepie ɛwɔ nipa ne ho ana ebepie ma de wani ehu da bi emogya na ɛpɔmpi fira akoma ne ho no sɛ ntumi nsane ama fam ansan foro ankɔ a na kyerɛ sɛ entini mu asisi emogya na ɛba no efra akoma ne ho na ɛba no ɛbɛsa akɔ n'akyi akɔ akoma ne ho akoma ne mpɛ ne saa ɛwɔ sɛ bɛyɛ adwuma wie na asa akɔ na adwo na saa ti sɛ ankɔnkɔba saa na ɛde mogya borosoɔ ɛbrɛw medɔfo ɛwɔ sɛ wɔnum aduro bi sɛ 3p garlic mixture a piwak natural yɛkɔfa ɛde abɛdwa so ɛnkranfoɔ ɛnkɔ ɔkanhyi wobɛnya bi ɛwɔ kofsam Kingswalk and Angel Herba. Ashaman eye Ekus Pharmacy. Tema eye Community 5 Little George ewo ho. Madina eye Health Alert Clinic ubenya bi. Yeni post office ne di nhwene Kumasi eye Kolinak Herba. Danny Herba ena Chris K. Ho eye Albert Sam. Takrade AA Mensa ewo ho. Koforidia eye Gabson Pharmacy. Wa eye Mumuni Away Enterprise. Jie number no nie no enim komo. Obi a wafichi ko ba enkoyie. Wubu nsane emma ade achia na asaba wafua yekutu ehwa na abofono asa wonyem wonso a wonyem wode efrani anu ni nkomo nekoto 3p garlic mixture number ni 0248 92 88 24 0248 92 88 24 wafo enkomumuni away enterprise ubenya bi ato afi pharmacy shop any herbal center biemo what you walk out, what's the 3p garlic mixture. Yet your number name, ma, Fred Doctor, near no monkomo. Na Adibako soya na Maa Akos, be mu yene say. All friend no was waka de hanono. Asa seven or beckham, asa wonka, asa ferry, or be one yaria soa, no ferry. Ane. Enti wo dia wo fra wonya wodro enti wo fra doctor won fa wasem meto abonten ye me bo wasem ho dawuro mo bi nte na emom onu maduro no na ye ho adwuma na sa wo fra na wo ka ye be bo amamanfo hunu se eye eduro na ye wo sa na emom se wo secret bi di ehyanto memu no me pa cho ye meka ena obi ate be ma wo so wodwonso abemem ye oya oba wo so saa unya 3p yedi yankomo twetwe no asi number ni 0248 92 88 24 0248 92 88 24 edro ni ye 3p garlic mixture nyambo adasene ebeseshia yabe esha papa biduaba kudadu waterfalls drilling enterprise osi ensupa emankwa na ensupa so de nokwasem emankwa mpa enti enne wasu fie awie na wo pese wutu ensuo yi bi na wo de polytank esi so kama na chese wo so abrebia no 24/7 unya ensuo ewo fie de ya wo de ma we ya waterfalls drilling enterprise omo betu so na kama ya wunya ohobia ewo mu omo ye experts ewo ensuo tuo mu ankasabaro new site woni na ye bia ba clinic and wabro site kromu ewo dweso frɛ 0246 26 57 07 0246 26 57 07 Ayona pharmacy at the gynecology syrup abasi makosu kubamu be pacho oba white odie enka waka wo bia wo akosu kubamu a wo akasa wuhuru enka wutumuru sa opantiri mu no eya na ne mabi gugugumu enye oba etiwani mu nyam so to ba yeso no Ayona pharmacy for dra yatu di din say gynecology syrup na be di one dance e ma ho kani so e di one dance ubeje bi wa heba na pharmacy shop bia mu friend 0597 21 60 37 0597 21 60 37 ya Dr. Amuadupa ya cha say ya bo ho dawro ne ya ka sida ye charistic ventures ya de Zahara mixture and the G capsules abano kwasem se ene wo penemu san ya de dro ba ko petatare ya anu anam pa and ye Zahara mixture and the G capsule gonorrhea syphilis odepua enemu san ya de no atra wo so achepa de and ye for Zahara mixture 3 cups for nom
G capsules no mienu ena mu sai ade ni na away ebekọ na ebi a wo de no enhyeda enya dendende pa no a wo de no mesare nko a efa G capsules no ka ho eno so ubehuru adwuma ebebo ama wo Zahara man capsules de ye memedro e ma be mesi pisita no o simpa so na be mebo adwuma press up no a eje wotimi sampa bebe eye bebe boa enti bebe ya Zahara man capsules and the hindi eba mesa malaria fever typhoid and the diabetes pa won mo bia wo bia no ntonchia to hindi eba mesa ne bi ema no wo benye bi pharmacy ne chemical shop bia mo wo kan shi pharmacy chemical shop bia mo wo benye bi frɛ Dr. Moa e wo 0246 34 83 34 Eye Joseph fashion awia yi wono enda ma me atade papa ahye sema akọ gishe na fa be yadwuma na Joseph free me santre wono na epempa menta de gina ma me de me de kwa asoy de me de kwa yie de me de ba adwuma de me de tra ha yadwuma de gina eye Joseph fashion unu style be na yofa twa ne fa WhatsApp jo na Josephine ebe pam de ma wo enfa wo ne ba bia wo abrochire wo regions mu bia Josephine e wo kuma se bob so woni bitimi na sport and na edition wo fashion designer papa wo bejuju for Josephine I was 0243 433 465 465 she's there ono and na ye makeups no ma me rig kama na me de asha me de tia she's there e wo Kumasi Sports Stadium on Unity Oil and na eti e shede mu so engagement wedding maybe a wo ko bia wo pe makeups kama e de akọ na wo so what bia kwaji di wo ho and na wo pe rig papa dia she short et said ya she me long and as a brace dia wo pe bia bone straight no ho dia ba wo dia pomodia na e fresh she's there. It was 0249 155 776 155 776. She's there. Also, baby, I will be on a canino. Chat na facture no obeye na ye dia bro abrochimemu and answer regions no emubia Grace Gift clinic and laboratory services Grace Gift or say your prostate cancer prostate enlargement awona wope enemu say their fibroid stroke diabetes hypertension hepatitis A B C and D typhoid and malaria ulcer Grace Gift graduate Dr. Grace Board just say me aye me so betra ha nyame ya ndoma kira ye tie no said you will see church hama and ye bibidromu no bia ga jo say ma we so do yade akọ ho a wo besa de aba fie da wo beje yade no ho because otie bibidras no otie yaresa so ase ko Grace Gift wo kuba so ship school junction wo shuma from Barikasi Road and kindly watch Mota Petroleum Bungalow ho and our friend 0543 32 00 0543 32 00 30 na ene ya mami Grace Bodu kasa rocket and the pakum capsules aba memedro and mememe CPC tabo adwuma Jericho 442 eye Maa Akos yakubenu bu adwuma na vet capsules so wa ya seju so twabu yade bia wo bia no VENE na dra no and na medfagil buama moja edi afro sani ye woni padua mu woda wutumi da nititumu amu ya adwumaden madro eye medfagil akokra de abrewa no ma okojogen emrantie ne maba wo bu mfumpa enu ntinu rocket clinic limited wo Kumasi Alabama station wonu openi siko fie no and na ehwe ni mo frɛ 0248 88 50 0248 88 50 40 ya ho aba na sade so sa ene ye production line ni so wo problem na wo pese wo de ba frɛ producer ene ni ho komoti awa obema direction na wo de aba 020 39 33 582 020 39 33 582 and 0552 60 15 29 0552 60 15 29 so problem oba wo bebo wo how bia no but what the other a friend ye cha wo kwai bra ne ye tra so efama ye twa ye ho aba ye ba ye bekwa wo ma so 03224 98035 03224 98036 and 03224 98037.
nti me be pon me ho no ho na me be ware na mbisa maame say na akra no hwe ne etese no oye say emma cry bo from maame na maame ne the 50 cedis asend no obisa say boy ne wo hia wo say oni be boy ne wo on fa na number man so a wo say boy ne wo boase nti obekọ de nam no so ma ne ekọ ho no ehọ akọje number no ma ebesi ne maame ne nko ofre maame na wo say ne na mabu nti wontime nko ne na mabu wontime nko enti ase ayesa free meme de me hu ndie be 4 years ni sika mai na say we pray no me maame ho no pray abobo ya abo no nti wo frɛ maame ne ka kyerɛ no sending ne 50 cedis say elokwa no na me wo ho wa amfa bia ntoso mpo ti 49 cedis no koyi ti me ya na me ka kyerɛ maame say o ma ye nko krom ho because de ekoso no enye ba maame wo kan o ya ase maame no menim say maame no ho ye no mobo wo kan wo say ye be konti maame be na no ho ye o maame mobo boy ne maame no boy ne fen say kwadwo prempe nti meme te kumase ha ana me maame te afidase boy no so no wote ya onkroma ba o maame wo bonwe ba man nti meme de kromo me nko me maame no kra menim no maame no menim no me pacho maame no menim no nti me yerem sim maame ma yenko ka on pese ebeko nti mi sister yi na on de one maame ne kasa ana o frɛ maame ne say akra ne beko school e wo meme ho no nti on fa boy ne number man na se kakra beba no e free last term no mo be makwan sa term no o fra wo say ebeba san na mi sister ka so on frɛ ne bim nti Christmas na maame ne say boy ne beba kwadwo prempe no ebeba nti oba obe frɛ fi de mi sister frɛ na wo say o ma frɛ ne say sika yetwa no to the hospital where intimi ama yedi Christmas we e friend na maame ne say won tenenka ebi o sese kan yetwa no where intimi ama if do so won tenenka kwa na my sister say ye mfre ni biem ene o de ne beba wadi ka kire maame no o ka maame ne nka hwe na my sister ka say ne ye mfa mbra ha because akra no my sister na hwe na besi samre okay osi ayada na wo hia no kwan be so ho no me pacho de me kai ne say na ade asa ana wo say boys bi person mu na ade asa na hwan say kwadwo prempe bebe na afra me pacho minimum na minimum no etu hia no wan ya nkroma no ho na wote me pacho de bi ukoi ho na akọ school me pacho de na me nko ho krada ukoi edanti ede na akopi ho me pacho ndie enda me nhede nim sa wonu mu kwaya akopie ya nkroma me pacho ane meba asam no yem wanwa na ni na ho na mo te hene ehena na mo te me pacho afijase ne ya nkroma emutwe me pacho ube kodwa ben asa na akọ ya nkroma emutwe kakra but wodi mu kwan kura wo fa so efi afijase ho ekoduru ya nkroma ya nkroma no kra no na minim se krobi okwan no ho de ba sata na mi so na yenta makuma senti no wo fie be sen e pa cho na me wo 16 na me ko 17 okay unsa bebresa we did na yenta ma mi sister na eti kuma senti na yenta makuma senti me na ma wo se krobi okwan no de ba na mi si hoda unko hoda e pa cho ane but emu enye kwanyam like make I say obi betumi anante edru ho someone nanti fijasi akoya nkroma untumi agise bia wo faka me pa atwane okay but unnimu kwan kura wo fa so efri efijasi kodru ya nkroma me pa atwode okay enti ebra wani so tete wo ya unu se wo ya nkroma ho no na abosei me pa atwo time de na menimba na esuma bakakra na me wo ekwan no ho no corona wo kwan ho nti kwan no ho no na mete yibi so obi ton ade nti na mete ona nipa na pon na mete ona o say boys bi di machi nti hwa no wono na di machi ache o say boys bi di machi ono kromo anu ote na boys ne pese o mo ye mboni nti mmese na me nkoda bebi wo no ade chia me pa atwane
esuma ba de eche a na me kofi obi sa he na mete ti de eche na me kofi nti se me de ma hu boys kra no mudi machi ne de okay yewe eno the first time I want to say when you swat it when I woni ukrom afijase no akopie krofofro so ana say etasi me pa try na nye eno the first time etasi me pa try e de na hawo me pa che wo na ya akom me pa try enti ye beka ne say e ba utimi tisi kwan so ana modia ana e fa wo free kro a wo so de kosi krofofro so me pa che wo meme de na me hu na se me hu se obi frɛ me ahyese no na me hu se obi frɛ me obi frɛ me yanko nti me ma me kɔ to da wo so hu kɔ abefa so a me free because omu hu no because me ma ye mpa pie me empie nkɔ ba bia nti okay obi hu ebi wa me wo school mu kra eno nti ye twa mo ko se na ma me betena me nkyɛn school mu na be ya because teachers no kra hu teachers enti na wo GHS na SHS me pa cho GHS enti ebi wo asa esi e wo school mu kra no like utumi free school mu abra obi me pa cho free school mu ho pa cho enti me twa mock say na ma metime nche mete ya na ma mete ya me pa cho na on monitor se be ya me wi na me pa cho ane na se wo yira kra wo mu huru ba so otime nchen anopa mene ne ko anwum ye wie mock na ntina me nko school ye betwe mock no ye betwe bi na me nko class nti me ye kwotre ye twa mock no me ma me kofie ye twa mock no me ma me kofie opem si ye kwotre ABC oh the BC so no bit won change that time na ma me master tia na o manya obi a o se obeye nti that time na emu ye kakra nti me wie ye na nke ye bekwa akwapae no hu say menyem no nti ye koye no ye kopae no Eastern region hona na ma mete akomno moko pae akomno efi wo so e wo Eastern region ba sabra no na chese woni kwadwo prempe incident na si ama wonyem me pa chane me kwa ye twa beat no kwa na minim sem because omo ana omo nyem that time ne me ne female teachers na ne ye bo omo fe ne ye no me friends na ebenyim ye bo am na minim sem nyim mpo nti ye twa wie ye no achi na me hu say menyim oh okay enti kwadwo prempe ne break your virginity ana pa chane on the break your virginity sa okay nti anadwo no a wani so etete wo na wo hunu se wonni wo kroma fijase wonni o maame efie no akwa akopie yawo kroma no wani so tete wo na wo hunu kwadwo prepa wo ka kire wo se boys bi di wachi wo mo peso mo repeal me pa cha da bi na mete ho wani so tete